ansɔ o. Na nka na ekuro nna hɔ a nka ɛbɛwɔ dɔteɛ paa ama no asɔ. Aba saa na anya aba saa nso no na saa na aba. Faako a wo nhwehwɛdan wɔ no yɛnto boba nkɔ hɔ o. Enti woyɛ adeɛ a na woahwɛ no yie. Nea ɔma wo anigyeɛ no, nea ɔma wo biribi die no, nea w'adamfo no no no, nea ɔwoo wo baa asase yi so no, wode kasa bi rekɔ n'akakye a na woadwene ho firi sɛ wo nhwehwɛdan ne hɔ. Woto boba kɔ hɔ a bɛpae glass no bi. Ne saa nti na sompa ase mpɛ nipa yɛwɔ ha no. Bi a na woato boɔ bi de abɔ nhwehwɛdan bi mu. Obi a na ɔboa wɔ, ɔbaa bi a ɔne wo te yie, barima bi a ɔne wo te yie ama asɛm aba. Ebia ɔbaa bi a ɔbrɛ, woamma no anni nea ɛsɛ sɛ odi nti woapae nhwehwɛdan no abrɛ a yɛabɔ wo dua. Ɛnyɛ wo a. Yɛse fa bra sompa ase mpɛ nipa na yɛmmoa wo. Na afei yɛn nyinaa ntumi nko kodene na yɛmfa nkɔ yɛn anim. Edin no yɛ Kingsley Kwaku Boakye, popular known as the nation's uncle, Offa Bishop Lumba. Saa pɛpɛɛpɛ na ɛteɛ. Nti nɛ nation's uncle nɛ yɛ fiada matena ase. Metena ase sɛ yɛde nsɛmpa no rebrɛ wo. Yɛde nsɛmpa no rebrɛ wo. Aha no, yɛde Twerɛ Kronkron nsɛm no bɛtwam kakra, na yɛde duabɔ nsɛm abɛtwam kakra, na yɛde ahemfie nsɛm abɛtwam kakra, na yɛde politicians nsɛm a efiada kɔkɔɔ, efiada kɔkɔɔ, efiada kɔkɔɔ, sɛ ebɔ mfrɛtɛ. Yɛatena ase ne yɛatena ase. Na meto m'ani a nea ɛma immune system no boost more yɛ sɛ gya mono te m'anim. Wodi dwuma na wɔ panyin bi wɔ akyiri dɔm a na wayɛ hɔmɔdwɛɛ. Nim sɛ yɛ dɛn ara m'ano mpo pa na polisi bɛfa me a, medam 2 days a mɛto m'anim ehu sɛ obi ato n'abɔdeɛ so dwene wapa ne lane na ogyina hɔ. Kwaku me a meyi no no mesrɛ mo monhwɛ na awurade panyin wɔ fie a yɛ ɛne yɛkɔ akɔ yɛne yɛne mu a ɛna yɛkɔ akɔ kɔ MC a hɔ wobɛkɔ akɔ akɔto ɛyɛ accountant ɛna ɔsa wɔ MC a a wɔbɔ adwuma dendendendenden Obed no no ne din baako no mofrɛ no sɛ mpo wɔbɔ adwuma papapapa ɛkoɔ bɛgya sisi mpiri mu asi me tirim ɛkoɔ bɛgya sisi mpiri mu wɔbɔ adwuma ne sɛdeɛ wɔsi ayɛ tenten wɔyɛ apem ayi no so wɔ hɔ saa na King David King Solomon rather Solomon so bɔ yɛkyiri dɔm paa me ara me yɔnko ma adeɛ nyinaa wɔ sika wɔ sika dɛ hyehyee man menim biribi a wɔ sika nso so wɔ MC a wɔakyɛ sɛ Wɔboa sɛ dwumadie no bɛkɔ tɔɔtee paa. Ɛ ɛ asɛm pɛ nipa adɔfoɔ nyinaa da serial callers nyinaa nkyea soronko nkɔ mfa ma mo. Ɛ producers ɛnɛ ɛbɔ m'akyiri dɔm Kwantabisa Isaac ɔse yɛ nyina nkwanta so ntwɛn wɔn ani ɔno ɔnam da bi a ne passport hyɛ ne bɔtɔ mu Kwantaa dɛe wɔse biribiara tumi si o bi a ne yɛse yɛkɔ menkɔ fie mmra na car mfama nkɔduru nti ɔno deɛ daa waboa ne ho baabi a ɛbɛto no biara wɔforo plane no na watumi atoa abrabɔ so. Saa pɛpɛɛpɛ saa na kɔkɔ sɛkyifrɛkya nso bɔ m'akyiri dɔm anwummere yi paa ama yɛde dwumadie no abrɛ wo kama kama kama. Ne ntimfoɔ suo ɛnɛ ɔno nso wɔ fie ha kyerɛ sɛ ɔno nso so taa yɛkyi dendendendenden. Ɛnɛ nka ɔsɛ ne ntiri bɛyɛ panel member na ɔbɛbu bom kakra gu ɔmo so. Ne ntiri sɛ ɔbra sɛ ɔbra bɛyɛ adwuma sɛ ɔbra wowɔ ha nko adeɛ a sɛ ɔbra bɛyɛ adwuma na afei yɛntumi nko mfa nko yɛn anim. Ya ɛnɛ nsɛm wɔ fie ha. Kwawu, ɛnnɛ nsɛm wɔ ha papapapapapa a yɛbɛwie na yɛado saa po saa na yɛatumi ako akɔ yɛn anim. Obi abusa me question bi na ya eh, Kwaku nɛ no na yɛde bɛto pono so na yɛado sɛ futusɛm no na obi akyerɛ no ade ne yɛwie a nkɔmmɔ pa bi a ade aba a Ghanafoɔ nyinaa bɛwɔ interest wɔ mu no yɛde ɛno nso ayɛ yɛ second edition na afei yɛtumi de so mpa asɛm pɛ nipa dwumadie no aba awie yɛ kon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 ko. Enti Nyame nhyira mo saa adeɛ no. Mɛpɛ one Friday. Ɛdeɛ paa na ɛda w'akoma so a pɛ sɛ yɛtu fo fa ho na yɛbie kɔ atom obiara nka na yɛtwerɛ gu hɔ saa. Yɛwie a neɛ ɔne deɛ no bɛ repeat ne ho tuu no na yɛde ɛno ayɛ afutusɛm de ama wɔn. Ɛ yɛbɛpɛ da ne ayɛyɛ saa nyinaa. Afei wei yɛkɔ no different level koraa na ne ntifoɔ so bɛsɛ yɛkɔ no kukuri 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 yɛko ɛde akoyɛ no. Kwaku mpakyɛ biribi abɔ kɔɔ deɛ. Biribiara bɔkɔɔ sɛ ne fie. Ɛnne yɛ fiada. Ah, nyame de atwa. Ah. Nyame ayɛ ade paa. Ɛne fie menim yɛ sɛ saa na eh, yɛadɔfo ne yɛahwɛfoɔ nso ɛnɛ wɔn nso ho yɛ. Yɛnte asɛm bɔne biara. Ade bɔne pa ɛwɔ wiase paa sɛ kwaku bɛhu nipa na adeɛ kye ayɛ sɛ ɔni hɔ. Yɛ a na ɛha adwen. Na mede biara na maka. Na Nyankopɔn ayɛ n'adeɛ nti eh, Nyame obi nchallenge no. Na nka na nka ɛme a anaa sɛ me na nka mebɔ wiase a eh, Kwaku nka deɛ mehu wɔ Ghana ne wiase nti nka mɛka sɛ nka obi wu a nka bɛyɛ 6 months time na nka wasan aba abɛhwɛ n'akyi. Kwaku nka ɛbɛboa wo nka nipa bi nsa bɛsi fam na nka yɛte sɛ nipa no ɛba sɛ pɛ anaa 6 months ne ɛbɛso ama no aba a nka nipa bi bɛdwane. Ahan. Kwaku because eduru mmerɛ bi wɔ hɔnom a Sɛ nipa no te ase a, wontumi nka anyhow asɛm bi ankyerɛ no. Mm. Ba nipa no wu pɛ na obi anya ho sɛ bɛmpere aduasa nsɛm ɛmfata. Ebi wɔ yɛfie afie mu, yɛabusua mu, yɛborɔ no so. Ɛduru mmerɛ bi a ɛyɛ a na sɛ bɛmpere nsɛm bi ha adwene. Nanso eh, yɛkɔ a yɛmma nti, yɛ a na ɛduru mmerɛ bi a saa na ɛsɛ sɛ ɛba. Na ɛno na na yɛtu fo wɔ ho sɛ eh, nipa no wawu kɔ o, wawu kɔ. Nti yɛ a na wo nua bi wu kɔ a, wa yɛ a na wasu aka n'akyiri asɛm bɔne. Na sɛdeɛ ɔno no kɔeɛ no, saa ara nso na wo nso wobɛkɔ. Na ɔno koraa deɛ deɛ ebia ne wanya no fo. Yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a yɛntumi amfa wɔn anto mpa so a ne da wɔn, na yɛntwa wɔn ho adwaadwoɔ. Yɛwɔ obi wɔ hɔnom a ne nso na ɛsaeɛ ɛna yɛde kɔsiee no, anaa yɛde daa no. But nti wo deɛ no, deɛ ɔno ɔkɔ deɛ, yɛanya ne bɔdeɛ adeda no deɛ, wɔkɔ o. Na wo ɛ? Ɛno na ɛsɛ sɛ ohu sɛ da biara woretu fo anaa wokasa a, wo nsa wei ne repɔnte akyerɛ nnipa na bebrebe no rebisa sɛ, na wo? Baako yi a wode repɔnte obi na bebrebe no rebisa sɛ, na wo ɛ? Wowu da wonim. Nti yɛ a na ɛduru mmerɛ bi a yɛbɛsrɛ, especially abibifoɔ anaa Ghanafoɔ, eh, obi wu a yɛ a yɛnsusu nka n'akyiri asɛm wɔ kwan bi so. Ɔno no deɛ wahu deɛ ɔbɛhu kɔ. Kwaku yɛ a na ɛduru mmerɛ bi a ɛha adwene. Yɛte a Kwaku, yɛte a ɛte a ɛte a ɛte a yi. Sɛ Nyame nfa saa mma wo, Nyame nfa nkɔ akyire. Sɛ yɛn mu bi atɔ fam sɛsi ara paa, deɛ ɔkyiri wo paa no, asɛm a ɔbɛka no wɔ ayi ase no, Kwaku nsɔre ɛna wabɛ abɛyi w'ano. Saa. But deɛ ɔdɔ nso bɛka sɛ ɛnte saa. Na ayɛ debate. Nti yɛ a na yɛbɛsrɛ, yɛbɛsrɛ wɔn a akɛɛ akɛɛ no, Ɛduru mmerɛ bi a yɛbɛsrɛ nsɛm bi saa si na sɛ ɛɛ wankasa woanhu a sɛ woka bi ahu kwan a wobɛfa so ayɛ dɛn wobɛsi aka no afa. Na wei deɛ obi wɔ hɔ a n'asɛm no a wɔreka no wɔnni nipa no maakye wɔnhu ne koraa da nanso ɛnam sɛ ɔdwa no nti na ɔsɔɔ mu ara na wɔka. Nti yɛa ne yɛbɛsrɛ yɛbɛsrɛ ɛnɛ Kwaku ɛɛ mehu adeɛ bi meba yi ara yi nneɛma bi kɔ so wɔ Yɛ Kumasi man mu a anaa yɛ Ghana man deɛ nti a na meka no yɛ Kumasi man mu a na mete. Yɛbɛsrɛ nnoɔma bi ɛrekɔ so a yɛnhu papa na yɛnhu bɔne. Meba yi ara ambulance bi di m'akyi na wabue zare yi na yɛnim sɛ obi da mu a sɛbe mprɛ aduasa bi a yɛn nyinaa yɛsɛ yɛ pake na ɔbɛsene kɔ kwaku yɛ pake a osian ho apɛ na odum no. Osian ho ara pɛ na odum no. But me susu sɛ sɛ Ghana nko na saa nneɛma wei wɔ because saa deɛ no yɛbɔ no emergency. But bi bi obiara nam fire service saa eduru mmerɛ bi a sɛ panin mu bi anaa osikani bi anaa ɔdefoɔ bi ɛrekɔ fie a kwaku bɛhu sɛ ne fufuo sɛ nti wobɛhu ne sɛ bempɛ ɔde bia alarm ne bia bom yɛbɛ disturb a wanhwɛ yie a amena bi ɛda hɔ na wode wo car kɔ akɔtɔ mu. Ɛyɛ Ghana nkoa na saa nnoɔma wei wɔ o. Ghana, agorɔ wɔ yɛn ani so dodo. Agorɔ paa wɔ yɛn ani so dodo. Deɛ yɛbɛsrɛ. Saa nnoɔma no ɛkɔ so wɔ Ghana Kwaku, medwene ho a, nti Ghana asɛm deɛ mese ɛmpa da o. Da biara woka sɛ wopɛ Ghana asɛm aka a wobɛnya bi aka. Wei ɛkɔ ɛkɔwie sɛn? Sɛ ambulance wokɔ, yɛama wo kwan, wosan ho a na wadum no. Wɔdum no ara kɔ anim kyɛ sɛ obiara nim. Obiara nte. Ɛnɛ nso yɛkɔ ɛhefa dwom no? Pankorɔ no dwom. Oh, ɛnɛ osika red fish. Ɛɛ woman bi wɔ hɔ. Na ne sɛ na ɔhwɛ yɛn. Na na baabi a na awia yɛkɔdi kenke no. Aha, yɛ mekɔ hɔ nɛ. Na ɛno wɔn gye me fɛw so. Meduru hɔ nom sɛ, ei, na deɛ ɛnya ɛnya wɔ wo kɛseɛ. Ɛɛ me ne Kwantabisa na ɛkɔɛ na ɛɛ kwan a wɔde me faa so in fact. Na anigye sɛ mekɔto me nua Dwamena nso wɔ hɔ. Sɛ yɛse ne base paa. Dwamena? Ah, oh, ne base. Ɛmu wura mfiri baabi ɔte ne ba wɔ sɛ ne base. Na Dwamena ɔte kwan yi so baabi o. Wɔte akyire ha baabi, nti ne base. Oh, meduru ha paa, yɛduru ha pɛ na Kwantabisa sɛ, Dwamena base paa nso ni o. Na yɛgyina hɔ ara sɛ yɛkɔ, yɛwura dwom hɔ baeɛ na ampa ara na ne kaa si hɔ. Na mesɛ, eh! Wɔde akɔ adwuma mu. Na mesɛ, adɛn? Ɛna mehuu no na mesɛ hmm dabi ha fufuo bi wɔ se ɛne nokorɛ dɔkono wɔ ha na fufuo nso wɔ ha na kyerɛ sɛ hɔ yɛ ne joint paa ka adwammerɛ ɔwɔ ɛyɛ fɛn sɛ ɔyere pa ɔyere pa nti mekɔto mea me nua adwammerɛ sɛ wo sɛ na me ne na ɛwɔ ayi fox nti mekɔto no na osika red fish ɛnɛ yɛkɔɔyɛ na metɔɔ Wɔn dɔkono no ne adeade a kyerɛ sɛ mehwɛɛ na sɛ fish no wɔ hɔ no ɛɛ m'ani nnye ho na meyɛ sɛ na mea me wura dwom na makɔpɛ fish bi na ayɛ sɛ mahwɛ ama wɔn akye ama me ne ade. Me wura hɔ na wɔde me kɔɔ sika hɔ. Yɛ ohuu me apɛ eei! Ah neɛ wantɔ. Oh Kwaku, adeɛ a osika red fish ayɛ me no Kwaku. Owie na mese mepɛ cassava fish. Cassava fish no original no bi o. Nti me metu me bɔtɔm sɛ metu. Ɔse dabi dabi ah me sɛ ɔmo no mentumi ntɔn ma wo saa. Osika oh! Osika yɛ adeɛ ama no ayɛ me fɛ. In fact megyina hɔ saa mese dabi o. Mamma sɛ oh dabi deɛ mede di dɔkono no awia no ara ɔma me bebrebe a nka menyɛ. Wohu sɛ me deɛ ah mempɛ saa. Nti meyɛɛ a na mekae sɛ osika wei deɛ mamma sɛ mebɛgu company no. Mebaa sɛ nka mebɛhyɛ no ma. Nanso obi kyɛ wo adeɛ na wanyɛ a, na akyire ɔredwene. Nti osika, deɛ mɛtumi ayɛ ama no ne sɛ mɛbɔ no aba so sɛ wayɛ ade. Ɔnim hɔhoɔ yɛ. Osika Redfield, aka da ko, yɛde no bɛba ɛɛ ɔbrɛ ayɛ ɔko, ɛkwan a ɔfaa so a ɛɛ waduru baabi a waduru no. Nti osika ne wɔn a wɔwɔ eh, dwom wɔ nyinaa yɛkyɛ apankorɔ no dwom yɛkyɛ wɔn nyinaa. Kwaku yɛnkɔ yɛn anim yɛnkɔ yɛn anim. Kwaku awurade nhyira onipa bi a wotie no nyɛ obi akɛseɛ. Me maame Anita Hotel bi obi a mekyea no na afei makyea Granny eh, ɔne Ella ne ne maame Mafia. Eh, ah, Kwaku yɛnkyea Sarakoba. Ah, maame Sarakoba. Um, maame wokɔ a ah, wokɔ ne hɔnom a saa ne shop wɔ boutique no. Eh, ne din paa yɛ Anianiani. Eh, wohu adeɛ bi wɔ abɔnten anaa catalog mu na wopɛ bi atɔ na wunya a, kɔ Sarakoba hɔ. Because ɔno no nneɛma no UK. Eti deɛ wobɛhu no, ebi a na ɛyɛ UK, but wonim wohu sɛ ɛwɔ catalog, wonim baabi a wobɛnya bi. Kɔ Sarakoba hɔ. Obi bɛbusa sɛ ɛwɔ hefa. Sarakoba boutique ɛwɔ Nkan Tete Sompa, yɛ opposite hɔ, Soame. Kwan no ho ara. Ne total filling station no ɛna ɛdi anim hwɛ ɛɛ ne granny ah yɛhyia no paa ɛna Vera hyetɔ wo deɛ no asa asa ɛɛ Vera Vera hyetɔ nso ɛɛ ah sese no ɔyɛ nsɔ fam nsɔ fam because sukuufoɔ no wɔkyɛ ne nkwa bɛm ti Vera beebi a obi nso yɛkyia wo paa. Nyame nhyira sister Vera deɛ a na afei wɔhyira adwuma mpanimfoɔ nyinaa Blessed Foster ɛɛ manager Doe ɛne ɛyɛ ɛɛ. Me papa yi ana dabi ammerɛ fi ne din. Jeff. Jeffrey Asare. Jeff, yes. Jeffrey Asare. Me maame din nso na ekura. Me maame de Gyamfo anim frɛ no Jeff. Ah. Aha, nti no, Nyame nhyira ɔmo na ɔnyɛ ɔmo kɛseɛ. Ntotoeɛ paa ama nnɛ. Yɛ so yɛnya baabi te a, yɛ toto ayampe a. Nyame nhyira ɔmo na ɔnyɛ ɔmo kɛseɛ paa. Me maame Joanna nso wɔ bedi ako saa na yɛfuna wɔ mi akosua Gyamfo a. Awurade nhyira no ɔnyɛ no kɛseɛ. God so ma hema. God so ma hema so mekyia no kwan sononko so koraa. Eh, Kwaku, ɛnɛ nsɛm wɔ hɔ. Nsɛm wɔ hɔ papapapapa. Papa bi abisa me asɛm bi na yɛwɔ ho nkɔmmɔdi. Eh, nkɔmmɔ no ɛhyɛ mu mmiɛnsa, but ɛyɛ nkɔmmɔ baako pɛ. Ɛnna ɔfrɛ me ana ɔsɛ ɔfa mepɛ w'asɛm paa. Na bɛyɛ me no di nkɔmmɔ ketewa bi wobɛnya mmerɛ ama me. Na me sɛ ɔnhyɛ da nwa deɛ a, ɔsɛ ɔfa what is your name? Ei, question a papa no bisa yɛ deɛ. Bie mu kakra na mente aseɛ. Bie mu kakra na mente aseɛ. Ɔsɛ memaa nneɛma mmiɛnsa wonim sɛ onipa din yɛ ne break. Wɔn sɛ onipa din kyerɛ berɛ a wabɔ. Na wɔn sɛ onipa din kyerɛ suban bɔne a ekura no. Nti wo din de sɛn? Nti mammusa wo din Kwaku Boakye na saa mmea mmiɛnsa na mmusa sɛ wo din no gyina he? Sɛ ɛyɛ break. Na mahunu sɛ wo deɛ wo din no yɛ break. Wo din no gyina hɔ ma suban pa. Nti na me kɔn dɔ sɛ me ne wo bɛdi nkɔmmɔ wei na woaka akyerɛ afoforɔ so. Obi wɔ dini, ɔnnim how a ɔresi ahwɛ ne dini so. Nti wobɔ ne din wɔ mantam hɔ a, na obiara anum ato. Otu kwan na saa din no firi ntam hɔ a, na obiara bo adwo no. Nti yaw ɛnɛ eh, kwaku yɛkɔ din ho na yɛama onipa ahunu mfaso a wɔde wɔwie na obusaa me sɛ ɛsɛ sɛ obiara na ɔde wo ba to no anaa ɛna m se daabi na ɔse yes wonim sɛ obi tumi tɔ koobi kyɛ obi ɛno nko ɛde ɔde ne ba akɔto no na ne ba de kaa ɛkyɛn koobi ka ɛde abrɛ no ɛfiri sɛ nipa korɔ no ɔni suban ɛwɔ ne mpata mu Da no na wo favour bi tɔɔ ne so. Da no na ɔkɔbɔɔ korɔno bi na na sika aboro ne so na ɔtɔɔ kɔ bi kyɛɛ. Ɛnyɛ papa na na ɔpɛ sɛ ɔyɛ wo. Na ne ho na ɛtɛ no na ɔtɔ de kyɛɛ woɔ. Nti sɛ ɔso wode wo bɛ rekɔto no a, wo nsunsuansoɔ bɛtena wo ba so. Kwaku, metuu aporɔ no ara na me ara mekɔdaa dɛm na mebuebue mu. Ɛnam sɛ panyini wɔ fie a ɛyɛ nnɛ mede bɛba na watumi atutu n'apɔ so ama yɛahunu. Nkurɔfoɔ ba di ntoa nyɛ fɛ. Merekɔpɛ dan, ɔno na edii m'anim, ɔyɛ nipa sɛ ɛma menyaa dan haeɛ, ɛno nti ɔde ne ba ato no. Na ano ɔfiri aburokyire ba ɔbrɛ me charger, menkasaa n'ano da ba ɔbrɛ me charger, wohwɛ na ɔyɛ nipa papa o, na ɔde ne ba ato no. Ne spiritual background yɛ sɛe. Nipa no su sasa bi di n'akyi wɔ ne fie a ɛrecontrol no, ebi koraa ɔnhunu n'abrabɔ so. Ɔnhwɛ saa adeɛ no nyinaa. Nipa no si abrabɔ kwan so, deɛn na watumi ayɛ? Na ɔstartee no sɛn na abɛwie sɛn? Yɛnhwɛ saa adeɛ no nyinaa. O me ne no ara na ɛto nsa didi o. Awia bi ɔkɔtɔ fufuo a na wafrɛ me. Me nso me yere wura aduan ama frɛ nti ɔno deɛ me yɔnko brɛboɔ na ɔde ne ba akɔto no. Enti akwadaa no bɛnyini no, ɔpapa dwo, ɔmaame dwo. Wonhunu saa suban no wɔ abusua no mmienu ntam. Afei yɛse akwadaa wei deɛ ɔfiri he? Ne yɛyɛ de akɔhyɛ sɛ asɛ ɔbaa no faa baabi, nanso na ɛyɛ abadintoɔ na ɛbaa fie hɔ no a. Hwan na yɛde wo too no? Sɛn na ɔteɛ? Na kwan bɛn na apapa faa so too dini no? Ɛnɛ no ho nkɔmmɔ na yɛbɛdi, Kwaku. Ewura a wɔwɔ faasefoɔ ne ɔnananom adwene mu na nea wawo nna a wɔreto badini nyɛ very careful. Obi de obi ato obi, ɛhɔ na ɔtɔ wii. Ɛhɔ na ɛtɔ wii ma onim sɛ adeɛ no a wɔtɔ no sɛe n'abrabɔ. Enti wɔpɛ kwan kura agya no, wɔnya nnyae deɛ ɛneɛ ne ba deɛ ɔ introduce no ɛma ne tirim saa. Oh yɛ yɛ push aman no no o, mekɔ ɛmni sika kora ɔtwa bi ma me o. Wan deɛ meyada no o, yɛmfa akora wei nto no. Ne ɔde n'akora no ato push aman yɛ ɔtɔn wi a da bi apolisifoɔ kyɛnsi n'abrabɔ no. Nti wofiri sɛ ɔba no nyina deɛ na ɔbɛyɛ. Sɔfo yi ade wobɛto no no w'ani nhunuiɛ koraa no wabɔ adwaman bɛyɛ mmiɛnsa aba social media ama nipa ayɛ no ayɛ no ayɛ no wose ɔyɛ me spiritual father nti still akɔto no badini daakye wote sɛ ɔba yɛ dɔmanfo a wobrɛ mu wan Kwaku yɛbɛhwɛ kwan ɛfa so to badini Yɛwia ne yɛahwɛ nsunsuanso a ɛwɔ di no so. Bible ma yɛte aseɛ sɛ, yɛnyinsɛn Yabes, na ɔmaame brɛɛ ne yaw mu na ɔtoo ne din Yabes. The Bible se, berɛ a Yabes nyiniiɛ no, na saa edin no nsunsuansoɔ abɛtena ne kra so. Adeɛ a ɔbɛyɛ biara de yaw nko ara na ɛbrɛ n'abrabɔ. Wɔse one day wɔte hɔ de na ɔse daabi, baabi a manyini aduru, m'atifi aduru yi, menni tithe nni 10%. Meyɛ biribiara na ɛyɛ papa mpo a na yɛasi ne tiri ase ayɛ no bɔne. Enti ɛnkɔsi da bɛn na saa adeɛ bɛfiri so? Awurade, sɛ wobɛhu me mmɔbɔ a, Me maame ne me papa na ɛde too me deɛ, nanso nka wobɛyi afiri me so asesa no ama me a, anka papa, me mede me nna aka bɛkyɛ wo. Awurade asɛm sɛ Awurade tiee n'abrabɔ danee. Kwaku ayɛ fie panyin megye kan na me ne wo ani ne yie kɔ mehu sɛ nsɛm wɔ ano. Ɛho sɛ ɔto hɔ nyinaa di nkɔmmɔ no wɔ w'adwene mu saa because edin ne de nsɛm aba paa. In fact obi nam fie paa torope kɔ busa wo nana nana yɛde ne to na ɔde torope saa na ewuiɛ. Trust me. So woanhwɛ yie a obi a wato no bani hɔ sɛ HIV ku no a, woanhwɛ a bɛka sɛ ɔno na ɛkɔyɛɛ no bɔne, but ɛbɛsaa wo ba ama abɛdwene ho a wonte aseɛ. Wo ba nyini mu no saa yareɛ no de no bɛkɔ. Sɛ wonnye saa asɛm wei nni a, yɛ a kɔbusa sɛ wo nana nana ɛbɛwu n'ani firaeɛ, wo nana ɛbɛwuo n'ani firaeɛ, ama wo maame rebɛwue n'ani afira te dɛm. Sɛ ɛno wɔ nsunsuansoɔ deɛ akwadaa a wode bɛto no sɛ saa curse no da ne fie hɔ a, ɔno nso bɛfa mu. Nti fie bi wɔ hɔ a obi ani mfiraa da. Ba particular akoraa bi bɛwuo no, wɔnyiniiɛ a ɔrebɛwu n'ani afira. Yɛbusa sɛ fie a bi asi pɛn? Wɔn se daabi o, wonte aseɛ, asɛ ne so na astate. Ne nana na ɔkɔdɔn ne fie adeɛ na atransfer aba ne so a ɛnnɛ ɛbɛfra mo abusua no. Hunu kwan a bɛfa so ato din. Panyini wɔ fie ɛyɛ. Yɛma panyini ni nkɔmmɔ, ɔwie a na afei yɛadɔ ho ketewa bi na nso atumi abɔ wura. Kwaku. Kwaku meda ase. What is your name? Nyankopɔn ɛnyɛ wo kɛse ne da biara no ɛne deɛ a Yɛtena fidie so a wode ma me. Nyankopɔn nyɛ wo kɛse na ɔnkyɛ wo kwaban mu. Na nkwadaa a wode wɔn aba wiase no, Nyankopɔn ma wɔyɛ ɔdefoɔ na wo berɛ so aba. Because seesei no wote hɔ yi Kwaku, sɛ woantumi ansi dan a ɛyɛ wo mma. Sɛ wotumi si nso a ɛyɛ wɔn a. Nkwadaa no aba no, wokɔ. Sɛ panin no wohu sɛ ɔpɛ kwadu paa. Nti ɛnɛ no akwadaa ɛkɔ sukuu a wantɔ drink ama no a ɔnkɔ. Nti ɔmo pɛn so no sɛ wantumi ansi dan a ɛa na ɛnyɛ yɛ nea akwadaa no aba no ɔmo yɛ clever. Na menkyia Nana Akuropɔn hene. Nana baabi a wɔ biara no mekyia wo. Wo nkwa so Nana. Wo nkwa so paa Nana Akuropɔn hene. Aah mewɔ hɔ ba, mewɔ hɔ ba. Eh, Nana Pramso hene. Waku, mekyia Nana Pramso hene a, Nana Pramso hene, ah na nipa bi busa sɛ mɛtaa kyia no paa o. Eh, asɛm a wokɛn na ɛma mede abɛsi asɛm so. Eh, Nana yi, meni no ansa na Nana bɛdi akonnwa. Na Nana yɛ nipa a, me mehuu no no, eh, ɔbrɛ ne ho ase. Eh, ɔrespɛte nipa. Nti ɛno na ɛdidi mu ara. Nti me da a metee sɛ Nana adi akonnwa no anaa akonnwa atɔ a wafa no, eh, anyɛ me nwanwa. Wo deserve, wo deserve. Nti Nana Pramso Hene, eh, wo a wode hyɛ wo ba, wo nua ketewa, Ɔmono Asamoah, mekyea wo ne w'akyeame ne wo nkonnwatenafoɔ nyinaa. Na ɔwoo me, me maame eh, Sɛwa, maame Sɛwa nso firi US abɛsen kɔ UK, ɔhɔ na ɔte no ɔkɔdii Buronya yi wɔ me ara me nua Anthony hɔ, eh, ne ba panin. Na saa me wasan ba back to eh, UK, ɔne me papa akoto. Nti maame Ama Sɛwa, baabi a wɔ biara mekyea wo. Kwaku, eh, se ɛnɛ asɛm no a ɔde aba no, ɛyɛ asɛm bi a, what is your name? Wo din ne sɛn? Eh, sɛ wokɔ Twerɛ Kronkron no mu a, ɔsɛ edin pa ɛyɛ sene ahonya. Ɛbɛbusa sɛ deɛ nti ɛne ɛto ba din. Obi koraa wei ɔnte aseɛ. Deɛ obi te aseɛ ne sɛ ɛsɛ sɛ mede me ba to sikani nko ara because of onim sɛ ɔde ne ba to sikani a ɛyɛ sikani no asɛdeɛ sɛ ɛsɛ sɛ ɔhwɛ akwadaa no. Ɛba din te saa. Ampa so abie kii bi o. Awo ba kɔpɛ sɛ obi na ɛhwɛ no. Kwaku, sɛ wohwɛ wo ba din paa a yɛto yɛ a, most of them no de wɔn din ma ɛto asikafoɔ. Ne motive nyinaa ne sɛ, saa kɔ nana hɔ anaa mekɔ nana hɔ. Dabi, ɛnna amanfoɔ ntie saa asɛm wɔ yie. Yɛnto ba din saa. Me, me first born, yɛfrɛ no Yadu Twonwaa, Mmorosa, Ntɛnsuo. Obi bɛbusa sɛ adɛn na ɔde Adu Twonwaa Mmorosa anaa Adu Twonwaa. Ne borɔfo din de Prinsla. Na metoo edin no, mede ne too me nana, ɛyɛ me maame maame, nti me nana baa. Na mede no too no no, na me nana baa no wawu. Mede akwadaa no too me nana no wawu. Nti na obi Asantefoɔ kasa bi sɛ ɔsamampa ɛne ɛto ne ba din. Saa kasa no mu ntie ne yie. Ɔsamampa yɛwɔ nana bi a ne wɔte fie a na ɔnyɛ mpaapaamu. Nyɛ yiyimu. Ɔde obiara ne deɛ. Yɛwɔ nana bi a na ɔte fie a aduane hyɛ n'anum koraa na ɔba no anadwo berɛ kɔm de wo koraa no, ɔnim kwan a ne kasa a ɔkasa kyerɛ wo. Bafo fie anto ata wanwo anto no ɛna ɔwuiɛ. Nti sɛ woba na wobɛte saa history no anaa wo nso hu bi ɛna saa tam na nneɛma nkɔ yie nti na wonware na wonwoe. Nti sɛ kɔba saa na wɔnkae a wotumi de to no badin. Na sɛ nana bi a wawu ɔwɔ suban na Saa. wadi ntoɔ yɛ kyɛn panyin a ɔte fie a wagye Me nam kɔ bebree. Okay. Ɔno deɛ ɔwɔ nkwaba a wagye mi. Saa na ɛteɛ. Okay. Eti wokɔ fie bi mu a, ɔhene bi a ɔwɔ fie hɔ no, badi toɔ bi a yɛde to akwadaa bi no, sɛ wɔtie din no a, saa akwadaa no ɔni ne ho agorɔ. Wobusa no a, ɔbɛka kyerɛ sɛ hwɛ edin wei a ɛda akwadaa yi so yi. Edin a ɛda akwadaa yi so yi, monhwɛ akwadaa wei yie ma me. Saa na ɛteɛ. Wokɔ mu na wobusa saa ɔhene Ɛma ne din no ɛnyera. Yɛwɔ din bi wɔ hɔ a wobɛ. Ɛma ne din no ɛnyera. Yɛwɔ din bi wɔ hɔ a wobɛkɔ fie bi mu no, saa din no ɛmpepa, ɛdɔɔso saa. Yɛsi wei deɛ ɔtɔ so mmienu nie, ɔno nso de sei. Nipa baako bi a wawuo, ne ba din yɛ akɔ bɛyɛ deɛ wɔ hɔ. Nipa no nso awu, but by this time no nyinaa, yɛda so te ne ba din. Bisa mu yie, ɛdeɛ ntira. Yɛnto ba din kwa. Badin ɛsae. Obi a ɔbɛka sɛ badin nsae bi ɔwɔ Yɛde oba wode oba to obi a nneyɛɛ no a nipa no ade no to no otumi nya bi nsunsuansoɔ tumi ba no so. Mepɛ sɛ mema nipa bi ate aseɛ sɛ wiase na ɛda hɔ na ɛna hɔ saa kwa. Woyɛ obi a ɔyɛ badwen ba paa na sɛ wose sɛbe ɛnyɛ sukuu a wakɔ ɛnyɛ sukuu a wankɔ but wankasa adwen na Nyame ne kra na Nyame de maa no fa hyɛ w'adwen mu sɛ wiase no ɛna hɔ kwa. Yɛne spirit na ɛnam. Eti a wobɛwo akwadaa bi no, akwadaa no bɛtɔ hɔ abɔ nsɛ ɔnana bi a na ɔte ase akam bi a na ɛda ne mfono ho. Wobɛhwɛ sɛ na akwadaa no na ebi da hɔ. Akwadaa no bɛba ne nneyɛɛ bi a wɔyɛ bi ase ah akwadaa yi sɛ ɔsɛ Kwaku Lumba. Kwaku mmerɛ bi na aberanteɛ bi baa so na wɔkasa wɔ afidie so a na nipa pa na na akam bi da ne ha na akwadaa yɛde ne too ne ɔno nso baeɛ no akam to wobɛhu ara sɛ sɛ woyɛ obi a wote nneɛma bi ase a Deɛ ɔbɛka sɛ lumba ɛna asan ayɛ dɛ aba no saa akwadaa yi monhwɛ ne yie. Ɛnɛ obi ne akwadaa a ɔde ne too no ne nana no ɛretwe manson. Adɛn nti a afe so yei ɔde ne ba no ato obi a ɔyɛ ɔdefoɔ no nso wammrɛ no hwee eti ɔne ne yɛ aka. Obi nso yɛtoo no badin bɛsi nnɛ yɛtoo akwadaa no yɛde ne too no no bɛsi nnɛ koraa baabi akwadaa no te koraa no Kwaku ɔnkɔhwɛe. Yɛwɔ saa nneɛma no mu mmienu. Ɛduru mmerɛ bi a yɛnka sɛ mfa wo ba nto obi a ɔyɛ ɔdefoɔ. But wo motive a wode de akwadaa no rekɔto no no, ɛma no nhyɛ w'adwene mu sɛ ɔwɔ sika nti na ade akwadaa no to no. Nti na saa kasa ɔsamampa na ɛto no badin no ɛwɔ hɔ no. One, Kwaku yɛ obi wɔ hɔ ampa, wo berɛ mu no, Ɔne na twitwa gyee woɔ. Enti ɛtumi ba w'adwene mu sɛ, ah, ɛkwan a ɛnnɛ deɛ mayɛ yi a mete ha yi, ebi a bɛyɛ sɛ Foster na ɛmaa mebɛtena ha a sɛbe me nsa kɔ m'ano. Enti ɛtumi ba m'adwene mu sɛ, sɛ mewo ba bi a, mɛtumi de no ato no wɔ kwan bi so, but memfa no nto no sɛ ne sika nti na mede no too no. Na badin toɔ koraa nka wobɛhwɛ mu a, sɛ anka woreto badin, obi badin a, nka wokɔ akyire tie nipa ne background ansa na wode ɔba ato. Because yɛde nipa bi atoto nkwadaa mpanimfoɔ bi a ɛnnɛ saa nkwadaa no suban yi wɔn wɔ mu no, sɛ wokɔ mu a yɛbɛka sɛ wei ɔsɛ ne nana o, wei ɔsɛ ne nana o. Nti saa edin toɔ no Yɛwɔ ne papa wɔ hɔ ɛna yɛwɔ ne bɔne wɔ hɔ. Ɛnyɛ ne na yɛkyerɛ mu. Sɛ woto obi badin a, ɛnyɛ bɔne na mmom w'adwene no a wode to badin no, ɛdu mmerɛ bi a ma no nyɛ fast ɛwɔ nneɛma bi ho. Badin toɔ yɛ ɛsae. Me, mɛtumi aka sɛ me mma a me me mefa nsɛ wɔn Nyame de wɔn akyɛ me no, ɛɛ wɔn a mede wɔn toto no ampa. Because me me ba panin no Adutwuma no ɔnkasa kata kakra saa na mɛka no nti me ne obi anya ntɔkwa ma me ma me me nana no ammɛgyina m'akyi da ɔno asa atene ne nsa bɔ me because saa na nteteɛ teɛ. Ɔmpɛ m'asɛm mo nti ɛnɛ yɛ nyini yɛ ne yɛtee n'ase. But ɛnɛ deɛ nea ehu o, wobɛkɔ fie bi mu no, na maame a ɔwɔ fie hɔ no, ne ba kɔtwe asɛm ba a, na sɛbi watwe ne ba no di ne ba n'akyi na wakɔko ntɔkwa. Dabi, me nana anyɛ bi saa. Me nana Amadu Twumwaa, na ɔyɛ nipa bi a adeɛ a wobɛyɛ no, ɔde n'ani hwɛ saa nti ɔtena ase kyɛe. Ɛduru mmerɛ bi ɛna yɛbɛfaa no firi dwaa so ɛde no kɔɔ Kumawu because ɔhɔ ne yɛnkyi paa ɛne Kumawu. Sɛ ɔyɛ ɔbaa panin nti ɛsɛ sɛ ɔno na aka ɔba fie. Ɔhɔ na me nana ɛde ɛyɛ dɛn ɛde ɔkɔwuiɛ a yɛsiee no. Me nana ɛbɛwu ɔka kyerɛ me sɛ ɔmpɛ fridge. Nti da a me nana wuiɛ no ɔwu ana ayi awia mu hɔ ne yɛtwaa bɔɔdeɛ ɛguu ne so saa ɛkyampɔn because n'asɛm a ɔkaa no obi bɛbusa sɛ ɛdeɛ nti na ɔno wawuo na ɔkaa saa ne amfa no anhyɛ fridge mu. Hwɛ obi a ɔbɛka saa asɛm no biara wɔ wiase biara sɛ mempɛ fridge no woyɛ obi a ɔyɛ panin wɔ fie na woyɛ woyɛ teasefoɔ nim Asante amanneɛ nim Asante amammerɛ a wonyɛ da. Because wɔyɛ wɔyɛ a wɔanhwɛ a wɔbɛnya asɛm. Because ɔte aseɛ saa na ɔka ayɛ. Ɛno nti na metwe obi adwene asi so sɛ badin toɔ no ɛsesa ɛyɛ ɛtoatoa so na ɛsesɛ na ɛsa ɛsan yɛ dɛn wode obi to obi na sɛ nipa no situation ɔwɔ mu no woanhwɛ yie a saa situation no tumi ba wo ba no so ɛho nsunsuansoɔ. Eti badin toɔ no yɛto no according to ne na according from. Eti me na me ba no mede no too me nana no ne suban ne ne biribiara ɛsɛ me nana no. Ketewa no ɔwɔ mu no mede ne too yɛfrɛ no sɛn me brɛda yere ɔwɔ Canada. Memfaa telefon mfrɛ me brɛda yere no da sɛ afe aso o na ɔna na ɔyɛ ne dɛn daabi. Ba gye sɛ ɔno ara no ɛwidi ebi kura me ba no birthday kura ɔno ɔno no ɔnim kyɛn me. It was hey me nana birthday o. Me se saa because kwaku adwuma yɛ yɛ bɛkɔ sɛ nkɔyɛ deda. So ɔte ase. Enti ɛso obiara ne na yi. Ɛnɛ badin to ho asɛm a yɛka no wote fie na wotie yɛ ne a wo din ne sɛn? Wo din ne sɛ sɛn? Wo din na ɛda wo so no ɛyɛ okay. Wo papa wɔboaa wo. Nipa no wɔde no too no wɔboaa wo anaa wɔamoa wo? Na woa nso koraa ankasa aboa wo anaa amoa wo? Ɛno na ɛma wo a wote aseɛ saa mmerɛ wowo a, ɛsɛ sɛ wosua biribi firi mu sɛ nipa no a yɛde me too no no aboa me anaa amoa me anaa ɛyɛ me ara me life. Ɛyɛ saa na ɛteɛ because obi wɔ hɔnom a woyɛ ne dɛn wopa fa no kɔto bushop ɔbɛbɔ korɔ no ɛyɛ ɔno ne nature. Obi wɔ hɔ nso ampa nso sɛ nipa no yɛde no too no no tebea na ɔwɔ mu no ɛno na ɛwɔ di soɔ. Yɛnim papa bi a ɔbaa wiase wii na ɔbɛnom yɛ nti ne mma nyinaa mmarima nyinaa nom wii. Me sika nti na wode wo ba rekɔto no. Enti na medii kan kaa sɛ, Me sika nti na wode wo ba rekɔto no. Enti na medii kan kaa sɛ, edin pa ho ho hia sen ahonyadeɛ. Obi wɔ hɔ a ne din a ɛkuta no, Kwaku, yɛreka asɛm no ɔnni hɔ, edin no a ɛkuta no no, wɔmmaa yɛn a, yɛnka. Because yɛnim deɛ ɔtumi yɛ. Edin no a ɛda no so no, wokɔ fie bi mu a, akwadaa bi wɔ hɔ a yɛmmɔ ne din we. Wonnim no akɔbɔ ne din we a, wɔn a wɔwɔ fie hɔ te mpanimfoɔ sɛ, Hey! Anaa wode wo nsa ka no pɛ, tumi ka sɛ, Gyae! Akwadaa no a ɔne no te no a wode wo nsa kɔka no tie, edin no a ɛda no so no, wobusa mu yie a, ɛbɛbusa sɛ, hwɛ, Nipa no a wode no too no no, ɔyɛ legend wɔ fie ha. Ɔyɛ obi a ɔyɛ botantim wɔ fie ha, na ewuo nti ɔkɔ. Nti sɛ wode no ato no deɛ a, akwadaa yi yɛnni ne ho agorɔ. Na ɛsɛ sɛ ɔyɛ samampa. Nti saa samampa no yɛto no badin no, aseɛ no no. Nti obi wɔ hɔ a, sɛbe ne ba a wawo wɔn nyinaa no, edin a wɔawuwu kɔ ɛna ɔde ne mma no atoto saa. So wohu sɛ yɛ papa Lawrence, ɔde ne ba to yɛ Asantoa. Ne boa. Hwɛ din na ɔde totoeɛ no. Baabi koraa m sɛ ahemfie din wom. Ɛɛ Nana Kobi ne ho biribi saa. Yɛ Asantoa ne hwan hwan. Edin ebi wom. Busa sɛ ɛdeɛ ntira. Wobɛkɔ kɔ manhyia yɛwɔ din bi wɔ hɔ a yɛto a sɛbi ɛda wo so a ɛnɛ wobɛhwɛ na ɔno ankasa ne nature ne na ɛnyɛ. Wobɛhu sɛ bi a prɛmpɛ hwanhwan hwanhwan kyɛ sɛ saa twiritwie ɛne ɛyɛfrɛ no sɛ agyeman ɔsɛe prɛmpɛ saa din no yɛ din a ɛsoso. Nti woyɛ nipa bi na sɛ saa din no ɛbɛfrɛ mu anaasɛ yɛde to na wokɔdi nkwasasɛm a waha Asante. Waha Asante because edin bi wɔ hɔnom a masa wobɔ din a ɛsɛ sɛ ɔpagya wo mu anaa wohu the way a wobɛsi ayɛ. Nanso yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a ɔpɔn ɔfa wiase din papa nyinaa to no deɛ ɔsɛ ɔbɛyɛ no ɛno ara na ɔbɛyɛ. Ɛno nso wɔ hɔ. Nti yɛbɛsrɛ ɛnɛ yɛretu fo. Wo din ne sɛn? Wo ba no wode no reto hwan? Ɛdeɛn nti na wode akwadaa no reto saa nipa no? Wonni mu anaa wo motive ne sɛ nipa no wɔ sika? Te sɛ edin bi a yɛntumi mmobɔ me anaa mempɛ sɛ mɛbɔ din bi a wɔ ha. Wopɛ sɛ ɔde no to Kwame Despite ɛno nti ne sika nti? Wopɛ sɛ ɔde no to bi a ɛyɛ Papa Danso Abeam ne sika nti? Daabi. Sɛ ɛno deɛ a, woanhwɛ a ne nipa no bɛnya problem. Because motive ne sɛ ɔwɔ sika nti na ade akwadaa no to no. Daabi. Most of them no, yɛnom a yɛnni bi na na yɛtaa yɛ saa nneɛma no. Because of wɔnni bi. Ɛno nti no, wato din no sɛ ɛɛ nipa ne sika nti. Nti wobɛhwɛ no na ɛɛ edwabɔ bi aba na wakɔ wakɔ ɔde na wawuo. Sɛ bi wɔ fa bi a na ɔte hɔ a ɔhwɛ fie. Fofia nto ate owuo de ne kɔ. Wo brɛda panin bi a sɛbi ɔsɔ wo nsa de wo kɔ sukuu ɛma ɛnɛ wanya baabi sie. Sɛ wo na sɛ wode wo ba no to no na sɛ wawu koraa no a, ɛyɛ good. Edin no na ayɛ dɛn? Wasan apagya asi hɔ. Ɛwɔ hɔ. But ɛnɛ obi te. Sɛbi yɛnim deɛ nti a yɛreto because ɛduru mmerɛ bi a Kwaku woda amena mu ɛna obi pagyaa woɔ. Obi nso koraa hɔ a Kwaku yɛreka yi baako kɛseɛ bi wɔ hɔ obi wɔ ato no badin a ɔse daabi ɛmfa no nto me. Wokɔ mu a me nana baako hmm woto no badin a ɔka kyerɛ sɛ daabi ɛnto me badin na mente aseɛ. Na mekɔɔyɛ pinkyɛn bisa sɛ nana adɛn na mpɛ sɛ mehyɛ wo animuonyam anaa obiara de ne ba bɛto ase daabi. Ne motive nyinaa ne sɛ wode akora to na akora no nkyɛ wobɛwu. Ɔno na ɛka o. Ɔsɛ wode akora to na akora no bɛwu. But ɔhɔ no saa nkɔmmɔ no ɛyɛ full stop. Yɛnkɔ akyire biom nkɔbusabisa nana adɛn nti saa. Ne din ne kwan sɛ bi bɛka. Saa. Kyerɛ ɔni hɔ. Kyerɛ sɛ ɔni hɔ. Ɛnso obi wɔ hɔnom a ɔnte aseɛ da. Enti badin tuo no a yɛreka no Kwaku ɛnɛ wode saa asɛm yi aba no, nsunsuansoɔ no so. Na nneɛma a ɛwɔ badin tuo mu no ɛso paa, ba nipa bi nte aseɛ. Enti hɔ obi wɔ hɔnom a wobɛto no badin. Nipa ne situation ne ne nneɛma a ɔbɛyɛ yɛ nyinaa no, wawu kɔ o. Nanso ne yɛ a nipa no yɛeɛ no ara na akwadaa no yɛ dɛn? Ɛreyɛ. Enti wotumi tena ase, wo mma no, sɛ ebi a wɔyɛ mmiɛnsa anaa mmienu a, wotumi tena ase sei na wɔreyɛ adeɛ a, wo papa no, wotumi tena ase sei ara na wohwɛ wɔn. Enti na na ɛduru mmerɛ bi a woyɛ papa a, ɛduru mmerɛ bi a kɔ fie kakra, wo mma, ɛne wo mma nni agorɔ kakra, ɛne wo mma ntena dɛm kakra na hwɛ wɔn nneyɛɛ. So ɔte aseɛ? Enti wotumi redi ahu sɛ, ah, akwadaa wei paa deɛ ɛnu ɛnu ɔkɔsua mmienu paa ɛna asan aba yi o. Because nneyɛɛ bi a wɔyɛ bi akyerɛ. Akwadaa bi wɔ hɔ nso a ɔbɛyɛ sɛ, yee, akwadaa yi. Wotumi to bɛdi na n'atena aseɛ ne ne nanteɛ koraa sɛ. Ahyɛ. Eti obi de bɛdi do a wotumi to abɔ sɛ, yee, akoa yi. Wodi baabi a mede fa deɛ sɛ ne nana ne akoroma tɛhwerɛ mu wode adeɛ to ano afa. Ah, Kwasi Kuruwa, wode ɔbaa ha ya na adeɛ ayera. Wɔsɛ ne nana o. Ɛno nso wɔ hɔ. Akwadaa bi yɛde ne to Kwasi Kuri. Yɛde to Kwasi Kuri na Kwasi Kuri twa bi. Na wɔn se ɔka nokorɛ. Ɛna wɔn de too no. Nim sɛ akwadaa no di 2 years. Ohunu apɛtɛhye bɔtɔ a. Na wafa. Na wafa. Wɔyɛ na wabɔ n'anum to abirɛ mpanimfoɔ te ntasuo. Wei na ne wɔfa pii na ti na wɔsi ee kɔnkuri. Kɔnkuri. Ɛna yɛ sɛ ohiahia ntoa mu. Wei deɛ yɛato deɛ no yɛ hɔ. Ɔti bɔ n'anum aale yɛlɛ. Ɔnwaku. Obi wɔ koraa wode wo ba to no koraa na ɔno asoma akwadaa no sɛ me nana na bra bɛgye kɔtɔ dɔɔto brɛ me. Bra bɛgye kɔtɔ nsa brɛ me. Ɔtireni no. Enti yɛbɛsrɛ. Ɛnnɛ afutusɛm ɛduru fiada sei a yɛ a na amanfoɔ ntie yɛn. Nnoɔma bebree nsunsuansoɔ bebree wɔ a nnipa bi nim. Nti ɛnnɛ wɔbɔboro ne ba no aboaboaboaboa akwadaa bi wɔ ade ne bɛkɔ sukuu nyinaa bi bɛtua school fees nyinaa bi nso still akwadaa no mfa da. Ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛboa. Yɛwɔ ɔhene bi wɔ hɔ koraa ne yɛnto no badin. Yɛreka yi, ɔhene bi wɔ ha yɛnto no badin. Nanso so far as sɛ ɔyɛ ɔhene nti, yɛse yei yɛmfa nto no. Sɛ saa ɔhene no, sɛ daakye bi a ɔnni hɔ na ade wo ba to na wo ba so na ɔtwitwa nsaase tɔn di basabasa a, saa ara na ɔba bɛyɛ ne nsaase no so. Ɛwɔ hɔ. Yɛwɔ ɔhene bi wɔ hɔ a woto no badin a, saa akwadaa no a wɔato no badin no, Nyame ampata wɔ ne fie, ɔno nso saa ahennie no ara bi bɛto no ama wayɛ sɛ ne nana no pɛpɛɛpɛ. Ɔdi asɛm papa. Ɛwɔ hɔ. Me me bɔs mmeranteɛ hene yɛ Boafali. Na ɔwɔ badin nti ɔbɛyɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Yɛwɔ Fox FM, obi tumi koraa firi abɔnten na akwadaa no da ne nan so nkyɛkyɛ ɔne ne yere. Adɛn a? Wobɛhu sɛ na mmeranteɛ aba. Wɔn no blae. Ɛɛ yɛmmusa wɔn kwan so. Ebi a na ɛtra na yɛbusa ne din. Pakyɛw, na de motive a mode baa ne sɛn? Ah, wei deɛ, the way a mmeranteɛ si kasa ne papa no afotu a ɔde ma yɛ no, madwene ho ahu sɛ menni biribiara a mɛtumi de ada no ase. Na akwadaa yi deɛ, ɛberɛ a me yere nyem na me ne ne mmienu nyinaa adwene ho sɛ papa yi deɛ yɛpɛ n'asɛm, na mmom akwadaa yi, daakye biara no, yɛde akwadaa no bɛto no. Nti ɛno na ɛnnɛ yɛaba. Wobɛhu sɛ mmeranteɛ nnim ho hwee na wɔde no aba. Nti mmeranteɛ na ɔwɔ abadin tuo bebree. Me Fox FM, papa bi ne ne yere nso baa saa de wɔn ba bɛtoo me sɛ wɔpɛ m'asɛm nti wɔde akora no ato me. Ba bɛsi nnɛ a me ne wo kasa yi, sɛ wɔwɔ hefa, sɛ wɔwɔ hefa, mennim baabi a wɔwɔ. Nti badin toɔ no, yɛto no bi ɛkwan bi so. So ɔte ase? Ɛyɛ bebree, nsunsuansoɔ no yɛ bebree. Baabi wɔ ha wobɛto badin na ɛbɛkɔ yie, baabi wɔ nso ɛnkɔ yie. Nti na nya wo fitii ya sɛ obi sika. Obi wɔ hɔ a, ɛkwan a ɔfa so nya sika, okum nipa koraa na ɔde nya sika. Ɛna ɛnnɛ, wasakyera. Nti saa nipa no, wohu no a, wonim sɛ ne sika aseɛ no, ɛyɛ papa. But na ɛnkɔ yie, ɛde mogya, ne nsa, ne, ne, ne nsa ho wɔ mogya. Ɛnso wo, wofiri sɛ ɔwɔ sika nti wode wo ba akɔto no. Obi wɔ nso a na ɔnni bi. Kwaku ti obi wɔ hɔ a na ɔnni bi nanso edin a ɛkuta no ano ɔden. Kwaku adum obi wɔ hɔ a wokɔ afie bi mu a wokɔto abusuapanin bi a wontumi nni ne so nkwaseasɛm o, wɔnni bi but woboa. Me me papa me papa abusua mu. Three o'clock. Me me papa abusua mu. Wɔn abusuapanin da bi a mebɔ ne din abusuapanin Amidu ne ne guy name de Close Man. Hwɛ wɔfrɛ wa na ɔyɛ mahyɛw. Wowɔ hɔ na ɔfrɛ wo anaa asɛm si fie na yɛyi wo sɛ wo na yɛkyea me Kwaku na ɔyam ahyɛ wo because of ɔyɛ discipline. Wo a woyɛ kyea me anaasɛ asɛm a ɔbɛka kyerɛ wo woanka no saa na akɔdane no asɛm ato wo. Enti discipline yɛ adwuma. Kosma me papa me papa baabi a wɔ biara mekyea wo. Discipline yɛ adwuma. Wɔse yɛayɛ ayie, ayie ne a yɛayɛ no, ɛho sika no ɛnnɛ nkurɔfoɔ so a wɔawu o, Lumba yɛne no yɛ adwuma, Kwaku Kwaku a me ne no teɛ yi, nkurɔfoɔ so a wɔawu o, Lumba yɛne no yɛ adwuma, Kwaku Kwaku a me ne no teɛ yi, me ɔfa, mepɛ sɛ me yɛ me yɛfrɛ me Lumba, Kwaku Lumba. Lumba nnoɔma a ɔbɛyɛ ne ne nkasa a ɔbɛka, n'afutusɛm a ɔbɛyɛɛyɛ no, ɛno bi na ɛda wo so, woyɛ okay, ɛbɛboa wo. Wohwehwɛɛ mu, ɛdeɛn nti, ɛmu brɛ, ɛmu haw, saa, wobɛtumi. Saa na yɛyɛ no o. Me me ba baako mede ne too me ara me wɔfa Andy Furniture Kevin nti yɛfrɛ no Aninkura Kevin Aninkura me wɔfa no deɛ nti a mede me ba no too no no ah Kevin Aninkura deɛ nti a mede me ba no too no no kwaku aduru mmerɛ bi wɔ no sɛ manhyia no wɔ nneɛma bi ho a deɛ wode didi koraa na ɛyɛ den nti ɛno yɛ nkaeɛ mm. mekae saa mm. Mekaee sɛ, Ah, me wɔfa eduu mmerɛ bi no, ɔboaa me kwan bi so. Anyɛ ɔno a, nka ebia Kwaku Asamoah nka mente sei. Enti saa na ɛteɛ deɛ a, mede wei reto no ahyɛ no animuonyam. But yɛmmisa sɛ, how many times na mede me ba no akɔ ne fie sɛ afe aso na sei? Mede no ato no, mede no to for motive bi, nnoɔma bi. The same thing, Nana Pramso hene, ebi obi bɛtumi ato ne ba din, Nana no ne, ne, ne suban pa ne sɛbe n'adwen pa nti, wobɛtumi de akwadaa no ato no. Na mmom sɛ adwen a wodwen a wowɔ fie a wode wo ba to obi no, sɛ nipa no, sɛ wɔte sɛn, sɛ wɔte sɛn, woanhwɛ nhwehwɛmu, anaa ne sika nti, dabi, ɛno deɛ meka kyerɛ wo, sɛ ɛno nti na woyɛ saa a, hwɛ nie. Yeah. Me ara na mehyɛɛ envelope mu de kɔɛ sɛ ɔnana se nea ɔde bɔ ne dwetire. Dwetire ni. Second one, me maame Anita Hotel se memfa ne nto no. Saa. Afrɛ me sɛ memmra hɔ mmɛgye dwetire. Ɛbɛsi nnɛ menkɔɛ. Me ara me sɛ hyɛ envelope mu akɔ sɛ ne nana se. Saa. Nti nyɛ nea nipa wɔ na yɛde. Dabi. Nea wohunu no wɔ ne mu. Wohunu wɔ ne mu no. Ɛno na ɛyɛ. Ɛna saa na ɛdeɛ teɛ. Ɛnso nnɛ afra yɛaka afutu. Nti wobisa akwadaa bi sɛ what is your name? Ɔbɔ din na abɔ nsa na ɔyam ahyɛ. Ei! Nipa som ɛsɛ yɛde woto hɔ na ɛkɔ o na wode wode bufu a wo nana deɛ wɔtwe sekan o na ɔyɛ ma hyɛ wo. Wo din ne sɛ, what is your name? Yɛfrɛ me nipa somasi Nkwantabisa. Oh, bra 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 bra. Wo nana ne Nkwantabisa wanya ne baabi kɔ. Eh, wo nana no ɔyɛ nipa o. Adeɛ wei a wabɛyɛ nti, wo nana a wobɔɔ ne din nti. Yɛfrɛ me Ibrahim Mahama. Mahama. Ah, hey! Mampanyin nua no. Nua no deɛ na ɔyɛ sɛmɛ gyata. Ɛma ne yam hye no. Yɛnka sɛ obi ɔwɔ sika ne mfa ɔba nto no. Yɛfrɛ me Atɛɛ. Mmom yɛnhwɛ. Hwan ata? Wo deɛ wo deɛ wokɔfa asɛm aba o. Wokɔfa firi he? So saa na ɛteɛ. Nti yɛwɔ nneɛma bi nti woka ne nyinaa bɔ mu a, yɛnka sɛ obi a ɔte aseɛ nko ara na yɛto no badin. Nti na Asantefoɔ sɛ ɔsamampa ɛna yɛto no badin. Correct. Kwaku Nyame nhyira wo paa wode yɛakɔ asukuu ama nnɛ deɛ ɔte fie biara akoma amen yɛkɔɔ sɛ tabɛɛtere ɛdeɛn nti na ɛsɛ sɛ yɛto badin yɛakyerɛkyerɛ mu ama woate aseɛ Obiara na ɛsɛ sɛ ɔde wo ba to no, ɛno nso so, yɛama woahunu baabi a wugyina, na yɛama woahu nsunsuanso a ɛwɔ abadintoɔ so. Mmiɛnsa, firi fie, firi wo kra mu, w'adwene ne wo nteaseɛ mu. Wei deɛ, yɛadodɔ ho na aba abɛkyerɛ w'adwene bi, nti wo nso tumi wura mu, fa bi bɛsɔ so na nya akɔnnɔ, na afei yɛnko mfa nko yɛn anim. Abadintoɔ, ɛnyɛ nsunsuansoɔ wɔ wo so afei a wotumi ka. Me na na yɛde no too no no, owura w'afuo mu a na kontommire ayera. Ama me nyiniiɛ no ɛyɛ affect me. Mehu sɛ ɔpɛn da hɔ a na ɛyɛ me sɛ fa pɛn. Amanfoɔ mfidie mu a Yes. na wɔsane. Akoa bi ɔse ne nana ɔyɛ korɔmfoɔ. Bɔ ne Nyame yɛ n'adom ma ɔkɔɔ school so abɛyɛ banker. But korɔ no deɛ ayɛ no ne sɛ ɔhu sɛ watɔ pɛn a na ɛyɛ no sɛ ɔnwia pɛn no mfiri hɔ. Ɛti pɛ obiara pɛn gu ne dɛm. Ɔnim paa sɛ ɔwɔ pɛn bɔ but ɔbɛba asa abɛfa obi deɛ. Ɛnam sɛ na ɔdeɛ no yɛ sɛ wo nana wiawia afuom nneɛma na wabɛwia pɛn deɛ a You are good to go. Sɛ pɛn deɛ ɔde bɛkyerɛ. Ɔsɛ ɔfa asɛmpa na mekɔ mi na nana ne korɔ no no. Baa me deɛ mekɔɔ sukuu nti asɛ baasela kakra wɔ mu na Kakra wɔ ne mu, ɔsɛ me ɛɛ. deɛ wode pɛn too a even deɛ ɔmo de ahoma asɔ so ɔba Ah, wɔbɛ wɔbɛfa asɛ wɔbɛtwa. wɔ hɔ a na me ho keka nti ntumi dɛ mpɛn a mewɔ mu. Obi asane afidie wɔ obi afidie mu mmoa saa. Yɛ fa kɔ ɔsɛ so wobɛtumi abɔ w'anim na afei yɛkɔ. Hello. Yes sir. Ɔsɛ so mpa nie. Ɛhɔ ara na wei papa. Ɛyɛ program pɛ sɛ mekyerɛ m'adwene kakra. Wowɔ so. But mehwɛ me toa ne su ne ne ban ne nipa the way a wosi me teɛ but mehwɛ me toa ne su ne ne ban ne nipa the way a wosi me teɛ no a wɔtɛm a wɔwɔ ma nipa the way wosi me kora nipa no a ɛka me sɛ mede me toa no me ba no to me soa no but na ɔbaa no nte ase But ɛnnɛ mo startee badintoɔ no a mo ka ho asɛm me frɛ no sɛ ɔntie afei de ɔtie w'atamfo no aka sɛ ampa nti Nyame nhyira mo Ɔfɔdumba Nyame nhyira wo paa Na sɛ akwadaa no ɛnɛ. astate apeke ne so a, wote sɛ maame no koraa hu sɛ ɔboa no ade yom hu sɛ ɔyɛ boafoɔ. Mm. Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo. Nyame nhyira wo. Confirmation edi ntoɔ. What is your name? Hello. Yɛku o papa. Wo ho te sɛ? Awurade ayɛ adeɛ dodo nanso ɛ. Yesu adom. Kwabra wusu kron no me ho yɛ paa. Yɛda ase yɛnkɔ. Bɔ mo aba so paa wɔ program a moyɛ no. Ne mmere mo amea yɛ kɛse. Deɛ moka no nyinaa yɛ nokorɛ. Edin nsunsuansoɔ bebree wɔ kuro dua Fa bi a adi amanfoɔ nya. Yɛn adamfo baako, ɔyɛ sikani no wɔ PZ hɔ. Yɛfrɛ no Different Mind. Different Mind a ɔde too ne ho so no, mese sɛ ɔte ase o, sɛ wawu o, gye Nyame nko ara na nim. 2021 bɛsi nnɛ, n'abusuafoɔ nyinaa nim baabi ɔwɔ bɛsi nnɛ. Wiase akɔ n'anim, obi mfrɛ sɛ bia mahu no Nigeria anaa America anaa UK. Nti saa din nsunsuansoɔ no a Ɔmono Asamoah moka no, ɛyɛ nokorɛ paa. Different Mind a ɔde too ne ho no, Saa din no a yɛde frɛ no no ama seesei wanya ho nsusuanso a wayera afiri wiase a ɔnka ateasefoɔ ho biem bɛsi nnɛ. No ne wɔ store wɔ BZ, different mind. Ɛyɛ ɛyɛ wosɛ obi ase bɔ susu ka ɛyɛ different mind wɔn mo nyinaa mo tɔn adeɛ no ɔwɔ adwene foforɔ bi wɔ n'adwene akyi a mo nnim nti hello hello yes sir. Hello. Hello. Yes, madam. Pastor, good evening. Good evening, madam. Pastor, na fom yɛ deɛ. Awurade ayɛ adeɛ yɛn nkɔ anim. Yoo, me nso ɛyɛ bɛdi nso a mo kyerɛkyerɛ yi mo ma me ne me kunu yɛ tie paa yɛda mo ase na mato obi bɛdi Bere a nipa koro si de teɛ no, saa pɛpɛɛpɛ na me ba no nso teɛ. Saa pɛpɛɛpɛ, ne su ne ne bɛn nyinaa. Woyɛ aduane koraa na ade moko gu mu a, na ɔresu sɛ moko wom. Saa ara na nipa korɔ no a mede akora no to no no nso teɛ. Ɛna ɔde ne Nti to yɛda mo saman. ase paa ne mo nkyerɛkyerɛ a anwummerɛ mo akyerɛkyerɛ yɛn. Ɛnneɛ Yɛda mo wonim ase. paa na wode wo ba to obi a ɔpɛ tan deɛ a, ɛnneɛ wawu o. Mote fie mote bum dwe, bum pu, bum dwe. Wobɛte bum dwe, bum dwe. Wo sɛ nyɛ ɔno a ne nana. Hello. Papa, oh, papa. Yes, sir. Papa, good evening. Good evening. O. Deɛ, wei deɛ, abadin to asɛm yi deɛ, nsuansoɔ no deɛ ɛyɛ nokorɛ paa because me ankasa me, me papa se deɛ ɔde ne too me no, ɔno no ɔfa na ɔyɛ navy officer. Nti ɔno sɛ atade toɔ ne ne ntadeɛ white hyɛ no, ɔyɛ neat, ɔmpɛ fi, ɔyɛ ahea. Nti mesua no na the word ahea koraa na mennim ade korɔ because asɛ biribiara yɛse me prapra me ho, obi a ɔse boi wɔyɛ ahea, boi wɔyɛ ahea. Wohu sɛ me nana na ɔpɛ white hyɛ ne ade ade no, me me ntadeɛ hyɛ mu nyinaa yɛ white, len, sea blue colour na matwi so. Sɛ me mɛworɔ me ho a na ebia mebɛhyɛ dan mu a na mebɛda. Meyɛ neat. Nti obi obi sɛ mekɔ mpapa na mekɔsra ɔmo a ɔmo sɛ wo deɛ wosɛ ɔnana o, wo deɛ wopɛ life o. Nti ɛyɛ a na saa adeɛ no ɛyɛ nokorɛ ɛwɔ nsusuansoɔ a ɛwɔ ma ɔkora a yɛde ɔmo ɛto ɔmo no. Nyame Meda nhyira mo wo. ase. Nyame nhyira wo paa. Hello. Yɛde wo to bunu wɔ adeɛ a wobɛbunu ho ama woakora bɛhu sɛ hello. Good evening o. Good evening madam. Mpaatɔ na ho yɛ deɛ. Awurade ayɛ adeɛ dodo yɛnkɔ. Mepaatɔ me hunu sɛ bɛdentoɔ no deɛ moka no yɛ nokorɛ mahu nipa bi a wɔ ɔbaa wiase wanwo yɛtoo no bɛde ne bɛde no nso anwo mahu sɛ nipa saa mienu wɔn nyinaa yɛn maamefoɔ no anwo bɛde na de to wɔn so wɔn nso anwo enti ho nsunsuansoɔ no deɛ moka no ɛyɛ nokorɛ sɛ bɛdentoɔ no woto bi wɔ hɔ a ɛsɛ meda mo ase bye bye. Nyame nhyira wo paa. Wohu sɛ obi wɔ hɔ a Kwaku yɛbɔɔ ne ba wiase ɔmfa ne sika mɛhwɛ foforɔ. Saa nipa no ɔbɛyɛ yie but ɔnni ba. Ɔhɔ yɛde wo to no a abɛyɛ yie paa na aso hwɛ wo nuanom mma saa na ɛteɛ. Hello. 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 Good evening. Yes. Mpakyɛw, Sompa nie. Ɛhɔ na awɔ yi. Ah, hello. Mpakyɛw, yɛfrɛ me Kofi Boakye. Okay. Ah, metumi me bla na na wɔ so deɛ. Hello. Metie o paa o. Hello. Oh, ɛntumi amfa kɔtɔ anyɛ nkwan. Hello. Hello. Ah, Kwaku. Yaajo. Mwajo. Yako. Wote me ka? Kwayo me to nka paa yɛnkɔ. Yo, mwajo. Nanso ɔde anim. Sɛ mebisa sɛ Ghana ɛsi yɛgyi anim. Sɛ mebisa sɛ Ghana ɛsi yɛgyi yɛgyi tuo papa. Na sɛ de ba no sɛ na Facebook ne TikTok. Ɛtuo mu kɛseɛ ne sɛ ɛnyɛ Ghana ɛnyɛ Ghana mehu Ghana deɛ biara wɔ Facebook no. Ghana aborɔfo deɛ ne biara bi kyɛ sɛ yɛtɔn yɛsɛ yɛtɔn ntadeɛ anaasɛ yɛtɔn to wɔ ɛyi no. Nti ɛtuo na wogye no mfasoɔ bɛn na ɛwɔ so Ghana ha. Papa meda ase. Me nso meda ase Kwadwo. Hello. Hello. Yes, madam. Mr. Plumba. Ye. Ìkàtà bí ìwídìí mu. Ìwídìí mu bọ̀kọ̀ deɛ. Bọ̀kọ̀ yàfẹ́ o. Ma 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 mɛba abɛsra mo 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 wɔ. Wate. Ɛbɛdi ntɔn na mo tete mi deɛ yɛda mo ase pa ha yɛ ampa. Deɛ de mi to mi nana wɔ mem. Sɛdeɛ mi nana ma ne hu mi a wɔn si ɛka no wɔn si mi sɛ mi nana. Okay. Ɛnokorɛ ɛnokorɛ bɛdi nti ɔwɔ nsa yɛ hello. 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 Yes sir boss. Mo program na ma ba so bi. Wo da so gyina so yɛn kɔ. Ah, deɛ mo kan deɛ ɛyɛ nokorɛ. Na seesei no deɛ badintoɔ no ayɛ ne sɛ yɛhwɛ obi a ɔwɔ sika nsa. But anka ɛnyɛ saa na ɛwɔ sɛ ɛyɛ. Nti yɛda mo ase ɛne mo nkyerɛkyerɛ a mode ma yɛn. Nyame nhyira wo paa. Hello. Good evening. Hello. Oh, oh, picking the Bible. Hello. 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 Yes sir. Ɔpanyin mpakyɛw sɛ mfa nwie. Ɛhɔ na awɔ yi papa. Mpakyɛw mewɔ mo mpanyin atena ase oo. Na edin a wɔka no ɛwɔ nsunsuansoɔ bebree. Ɛɛ yɛto yɛn ani hwɛ bible mu a sɛ wohwɛ Ghana ha yi a mehu sɛ obi a Judas da Judas. Sompa FM. Yeah because nsunsuansoɔ a ɛwɔ de so no nti obi ampɛ sɛ wɔyɛ dɛn wɔbɛto nipa din. Nti Awurade nipa deɛ ɛwɔ sɛ wotɔ koraa wobɔ ho mpaeɛ because wo no nipa no a woto no no wonnim no sɛ ebia nana na nana a wobɛto no nso nte ase nti sɛ wobɔ ho mpaeɛ ansa na wode wotumi de ato no. Meda wo ase Nyame nhyira wo paa. Sɛ abusuapanin Judas koraa wɔn na Judas na eyi Yesu mae. Ɔno na eyi Yesu mae. Na ano sɛ abusuapanyin kura yi despite no. Nti ɛbɛdi ntura wɔ nsisa so. Hello. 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 Pastor Sompa nie. Ɛhɔ na awo maame. So bɛdi nso yɛ nɔkorɛ paa me nyɛ bi to me papa bi na mesi ne suma sɛ hwɛ no. Nyame nhyira wo paa. Hello. Hello, Palumba, good evening. Good evening, madam. Pastor, na ti sɛn? Awurade ayɛ adeɛ wo so ɛ. Bɔkɔ. Ebi nsunsuansoɔ no a wɔka no yɛ nokorɛ paa. Me papa de me too obi. Nipa no a ɔde me too no no, yɛfrɛ no Ampɔn. Wanwo da. Na ɛnam saa no, me nso so no, Mawo mmiɛnsa na meka ɛhaw ne amaneɛ a mete mu a, na ɛnyɛ asɛm ketewa. Nti anwummerɛ deɛ ɛyɛ a moka sɛ obi wɔ hɔ a yɛde no to obi a, ɛwɔ sɛ ɔbɛboa obi, but ɛnni kwan sɛ ɔwɔ obi. Ɛyɛ nokorɛ paa, ɛno nti na mepɛ ne nti. Abɛne ntoɔ deɛ ɔnsusuaeɛ sɛdeɛ yɛreka no yɛnhwɛ na yɛnsua ho adeɛ na yɛnkɔ ɛ yɛwoo no yɛfrɛ wo Fatao woanka nti wobɛwiawia tao Comfort fort bɛba wo kɔn ho da biara da Cecilia da biara na asisi yɛ ɔya Nti awɛdi ntoɔ deɛ me wia bɛ maa list no na wahu ɔmo a ɔmo dini de nsɛm ba hello deɛ sɛ na obi si abɔ Hello. yes Good evening o. Good evening o. Mepakyɛw o, deɛ moka no deɛ ɛyɛ nokorɛ paa. Me ara me sista, yɛde no too yɛ sewaa baako, yɛfrɛ no Maaboa. Me sewaa no wanwo da, saa na me sista no nso wanwo da. A maame no de kɔɔ ewuo mu a nansa yi me sista no nso wawuo nti ɛyɛ nokorɛ paa. Saa din no ɛyɛ unique o, Maaboa, ebi wɔ me kurom o, m'abusuani baako yɛfrɛ no Maaboa, Ae, Gɔɔso. ae, me sewaa, sewaa Maaboa, wawu, wanwo da. Wow. Mm. Wow. Kwaku ɛyɛ very serious o. Hwɛ. Menim woman bi, wɔ, ɔsii soɔ no, ɛna ɔwoe na ne ba wuiɛ. Wanwo biom wɔ yieye ɛna yɛtoo no badin. Akoraa no wɔ 18 years na ɔkɔ nyemeɛ ɛna osuro se yɛbɛka ho asem na wɔyɛ abortion. Wɔyɛ abortion ɔbɛnyini ɔno nso abɛnya sika awo ɔmma biom. Ɔnana no nyaa baako ma akoraa no wui. Ɔno nso yɛ abortion nkoraberɛ mu baako no saa no no ano yɛse ne ba no ɔbɛnyaa no. Ɛyɛ very dangerous na yɛfa no saa. Wa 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 na ɛwɔ so. Hello. Ɛnɛ nkurɔfoɔ yɛ interested wɔ case yi ho. Wɔn sɛ wɔn frɛ saa. Hello. Hello. Yes sir. Pastor Sompa. Sompa na awo yɛn kɔ. Ɛɛ me deɛ me wɔ fa bi na yɛka ne sɛ abɛdi nsuo ho asɛm a ne yɛ nya wɔ yi yɛka sɛ onya nwoe ɛna ɔsɛ ɔwɔ ade bɛto ne ne wɔfa wɔwo akora na na wɔfa no wɔ mpa soro wɔwo na akora ketewa wɔanya wɔanya yi wɔ ne ne moma ho da wɔde mpasoro bi saa. Ɛno deɛ yɛ nsaeɛ ɛno deɛ me me mɛ no nyina ɔma fa me shape no. Yɛde bɛto wo bɔba so ama wafiri. Hello. Hello. Yaajo. Good evening. Evening, madam. Ah, wɔn yɛ program wɔ TV so na mefrɛ bi. Ah, yɛn nso yɛ wɔ TV so na yɛtie wɔ. Ah, nti mi nkasa bɛba. Ɛbɛba. Ah, mekasa firi Koforidua. Mhm. Na Me kunu woo, me ne me kunu awo nkwadaa mmienu. Ne first born no, ɔde no too ne papa. Na ne papa no, nanteɛ ɛni, ne ba no yɛfrɛ no Kelvin. Ɛkyini, ɛkyini ba a, akwadaa wei firi sukuu ba na sɛ ɔsɔ kyini mu fiti anɔpa a, ɔba sɛ gye sɛ ɔnwunu adwo. Saa na me kunu no nso papa no teɛ. Nti ɛdi no, ɛtu nsunsuansoɔ paa. W'ase no ɔpɛ kyini paa. Wogye sɛ onya dwale yɛ ano ɔsra ne namfofo. Kɔakye nam so mehwɛ sɛdeɛ woteɛ. Ɛnyɛ kum saa na adeɛ asɛm abɛdidi fufuo. Ɛna ɔba nso astate wɔ ho. Ɛyɛ akyiri deɛ nyɛ korɔ no. Ɛsɛ nana de case die. Yɛde no ato no case die. Case die sɛ akwadaa ketewa ɛ ɔfiri so 18 years ɛna ɔtwe ɔkada. Bran wawu asa case die. Nti nea moka no deɛ yɛde sua. Man bi a na ɔwɔ yɛ kurom na ɔyɛ hwɛ na yɛtoo no badin na ne nana no woma no aduane sɛ ɔno ara ne deɛ a ɔmpɛ sɛ ɔfrɛ ne namfofoɔ ma ɔmo bɛdi ɔmo di no na wakɔ ho te sɛ nea obi di ano ɔkɔ na wayɛ okay sɛ watwa n'aduane fresh paa sɛ ɔnim da ɔtumi gya hɔ koraa kɔ nurse house na ɔde nsa akɔto obi deɛ ne yɛyi abɔ na ɔde su aba fie na ne deɛ ne si hɔ ɛyɛ ɛyɛ asɛm o hello. Good evening o. Mpatsɔ yɛ tie o. Ɛɛ hu a. Yɛn fi so ɔnyɛ ready sɛdeɛ ɔyɛ otie ne ho. Hello. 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 Yes, sir, boss. Hello. Yes, sir, boss. Montwɛn yɛba sisi a yɛkɔ kɔmputa so agya di aba na neɛ wɔ yɛdi akyire ɛnɛ yɛde ɛno na ɛbɛpɔn nsɛm so wɔ akyire ɛna asɛm kyenkyenkye paa so ɛda akyire akyerɛ sɛ yɛbɛpɛ no poma si berɛ na asomdue aba yɛkɔ aba sisi ɛ. Sɛ medi hene wɔ me fie nti, ɛyɛ a na nneɛma a mede siesie me fie te sɛ me tiles, me WCs, na me shower set no, mepɛ no ne papa mu ne deɛ ɛbɛkyɛ de ama me. Ɛno nti na me tiles deɛ ne nyinaa metɔ firi Franco Frank Enterprise. Tiles no, size bɛn na wopɛ? 60 by 120, 60 by 60, polish ne rustic, 40 by 40, Polish, unpolished ɛne ne rustic, wobɛnya ne nyinaa bi wɔ Franco Frank Enterprise. Na wharf tiles no nso no, 30 by 60, 25 by 40 nso wobɛnya bi wɔ hɔ. Washroom floor no nso no, 30 by 30 sizes no nyinaa ne design ahodoɔ bi a wopɛ no, wobɛnya bi wɔ hɔ. Na ɛba WCs no ahodoɔ so deɛ a, W water closet ahodoɔ biara wobɛnya bi wɔ hɔ. Kitchen sinks ne ne taps ahodoɔ wobɛnya bi wɔ hɔ, washroom basin ne ne cabinet ne Turkish doors papapa a worekɔtɔ wo fie no ano a akorɔmfo ntew mu nkɔwia nso no, Franco Frank Enterprise na wobɛnya bi. Hyɛ no nso sɛ wobɛhu Franco Frank Enterprise wɔ Techiman Market Magazine Road ansa na wobɛduru Bernard Filling Station no. Aborosan yellow no mu a, ɛhɔ na Franco Frank Enterprise wɔ. Na nnɛ deɛ asɛm dɛ koraa ne sɛ, sɛ wowɔ Bono East, Bono ne Ahafo rekɔ akɔpem North hɔ baabi a, sɛ wopɛ tiles papa ne nneɛma ma wobɔ so bi atu akɔtɔn a, ntɔ w'ani nkɔ baabiara. Sɛ wode w'ani bɛkyerɛ Franco Frank Enterprise, deɛ ɛbɛma wo ne papa mu ne deɛ ne boɔ da fam. Frɛ nɔmba yi seesei ara na tie asɛm da a ɛkyɛn deɛ maka akyerɛ wo yi. Nɔmba no yɛ 0245 28 3458 anaasɛ 0205 9878 68. Nokwasɛm ne sɛ, yɛka Franco Frank Enterprise a, cars papa, doors papa, ɛne WC papa paa headquarters number one. Ɛyɛ number one. Ɛyɛ number one deɛ a, na ɛneɛ yɛko akɔ yɛn anim yɛn anim a ɛna yɛko de akɔ. Ɛ wɔsi siri pirisie, wɔbi si so asisi no bisa sɛ abonsam koraa na ɛbɛwu abrabɔ mu no. Mɛntena ase mma kwabrane bi nsisiw wɔ abrabɔ mu. Nti kokɔ w'anim, w'anim ara na kokɔ na nneɛma nkɔ tɔɔtee paa mfa mma wo. Na afei w'anim nyɛ kama kama kama. Ɛsisi sɛ mente me ho ase apoo eh, me dea na wafa, ɛno nti na yɛsɔre dware bɛtena ha. Fa bra headquarters ha, Asɛmpɛ Nipa headquarters ha, na yɛmpɛ no poma siberɛ de mfa ma wo. Ɛduru fiada sei a, ɛyɛ akɔhwifoɔ birthday, ɛsan nso yɛ awerɛho da, ne saa nti no, yɛgyegye mo ani na mode akɔ fie. Ɛtɔ da bi nso a na yɛaka ahintasɛm a ɛwɔ kokoam de akyerɛ mo, na ade bi aboɔ ntoma ano de akɔtwa weekends no, na adwira nsɛm kɛseɛ a yɛbɛtumi aka akyerɛ mma bi regye wɔn nsɛm kɛseɛ a yɛbɛtumi aka akyerɛ mma bi regye wɔn papa dɔfoɔ bi kwan, papa a ɔhwɛ fie, papa a ɔtua fees kwan, nti awerɛhoɔ no ano ɔdene, wowɔ fa, menam kwanya wei so na makyekyere wo werɛ, mahyɛ wo nkuran sɛ Awurade ɔmmoa wo, ɔnka wo ho nyɛ wo kɛseɛ na nneɛma nyɛ tɔɔtee mfa ma wo. Awerɛhoɔ biara a ahyɛ w'akoma mu ma no, megyina Totobonsu yi din mu sɛ ɔmfele saa gab no ma wo na ɔmpɛ replacement mfa ma wo, agya wo sɛ ɛna o, ɔnhyɛ wo nkuran, ɔnhyɛ wo ananmu ma foforɔ a ɔno nso te w'asɛm ase saa because eh. Agya bi gu agya bi te ase ampa no, saa nnwom no, yɛ a na ahomete kakra deɛ. Kwaku, ɛno wɔtumi bɛhyɛ wo bo o. Wotumi sɛ wo papa wu a, na abusuafoɔ no ba saa no a, wobɛhu sɛ nka obi pɛɛ bɛboa wo. Obi yɛ wo papa adamfoɔ firi aburokyire na ɛbaeɛ o. Anka ɔpɛ sɛ ɔhwɛ sɛ wobɛkɔ sukuu na watoa so. Wohu sɛ ɔsoa bi abo abommo. Ah, me bra bɛyi, me ma n'ani nyɛ ne ya da. Papa gya, yɛbɛhwɛ yɛ adeɛ, yɛbɛhwɛ yɛ adeɛ. Na wama papa yi a ɔbɛboa akɔ. Namba koraa wonnye bi. Afei wo sɛ yɛpamo school fees, afei ne yɛde wo see to wo ho. Yɛ ara kwaku ahomete papa. Ah, saa saa agya bi wɔ agya bi te ase no sɛ obi de abɔ nnwom. Ɛsɛ yɛde ɛka yɛde daadaa yɛde daadaa wisia. Ah, ba yɛ a na agya bi wɔ agya bi te ase deɛ yɛka yɛde daadaa wisia deɛ bɛhu ase yɛsi agya na wie deɛ agya ka bɛda mpa bɔ no oo emu ayɛ den ama yɛn. Aha, ɛno Rumblers na ɛbɔɔyɛ. Na deɛ a na ɛwom ne sɛ ampa agya bi wu a yɛ a na agya bi te ase no deɛ wɔte aseɛ na wɔhwɛ no yɛ a na ɛsua. Deɛ ɛhyɛ wɔn ani ɛyɛ a ne dɔɔso. Yɛkyɛ agya agyanka nnoɔma. Papa no awu yɛkyɛ ne nnoɔma. Saa yɛtumi tu firi fie. Ahaa yɛ a na ɛnnɔɔso nti na na wɔka sɛ yɛde daadaa funu. Ahaa anaa yɛde daadaa awisia. Ahaa nti ɛno Ɛnɛ deɛ ebi yɛ wɔ hɔ. fiada, ɛnɛ yɛ fiada saa no deɛ na ɛsɛ deɛ mo wɔ fa mi gya mo kwan. Yɛ a na mo keka sɛ agya bi wɔ agya bi te ase ampa. Manfoɔ mo asɛm nie. Ɔse agya bi wɔ agya bi te ase ampa. Yee wo dede mu nti ɛ. Agya bi wɔ agya bi te ase ampa. Agya bi wɔ agya bi te ase. Agya bi te ase ampa. Monkyerɛ me ɛ. Me ara na me se awua. Agya nkee. Monkyerɛ me sɛ me firi abusua mu. Monkyerɛ me sɛ agya de me gya mo. Monkyerɛ me sɛ me firi abusua mu. Monkyerɛ me sɛ no de me gya mo a. Agya bi wɔ agya bi te ase. Agya bi te ase ampa a monkyerɛ me ɛ. Yee! Anka wo papa a ɔkɔbɔ ano a bɛka akyerɛ sɛ Kwamena ta na ɔwɔe na maame aka sɛ wake pi ɔkɔ ase o na papa asi sum no mu na ɔtoto n'ani abɛhwehwɛ ne ba Kwamena ta sɛ obi mfa ade bɔne nkɔyɛ no. Ɛnɛ agya da hɔ ama nnɛ asɛm too koraa nyɛ obi na waba abɛka sɛ ah me dehyeɛ ni. Naano nea ɛyɛ awerɛho sɛ wokɔ ware ka wo papa sɛdeɛ bɛsi abɔ ne ntoma mu akɔbubu bɛ de agye awareɛ yi. Nanso papa yi a ɔkɔsee me yi, sɛ ɔbɛba koraa, time no soe na ɔnya mmɛduru hɔ na ayamhyehyeɛ na wofrɛ, oh twɛn na mɛba, oh to wo bo ae, oh adɛn a mempɛ pressure, yee Awurade, wonni anaase wu anaase wɔn ɔbɔ wo maame so anka waa koraa bɛtumi atea no, ma sese time kɔ, wo adɛn na wogu m'anim ase na ɔdi mirika na ne ho po, eh sɛdeɛ ɛna teɛ biara ne ho hia, sɛdeɛ agya teɛ biara nso so ne ho hia, nea mepɛ sɛ meka kyerɛ wo anwummerɛ ano nti nnɛ sɛ wo deɛ nwui a, sɔ ne mu yie. Wonni bi koraa fa w'afutuo ne wo kasa dɛn kyerɛ no sɛ wonya a wobɛyɛ wate na ɛnna ho ɛnna ɛyɛ den a police station hɔ nka ɔbɛba abɛsu o wo maame nni bi koraa ɔbɛba abɛmiamia n'ani ase ayɛ polisini bi mmɔbɔ ɔtumi ba hɔ saa ne akɛ maame yɛ kuro due bo dodo wo ho nti o ne yɛde di wo maame atɛm ɔdue bo dodo ɛ monhwɛ no akoraa no wɔn nni kapere bi a wɔde bɛyɛ ne yɛhwɛ ne yɛnyi no no wɔnkɔ wo maame o obi maame ba ne yɛka n'anim baako pɛ ɔtumi ka sɛ mmokɔ ano mo teatea o ɛnyɛ ne dea Kwaku ahom te o, awerɛhow o. Wo maame nua no, wobu sɛ ɔbaa hɔ baako ɔse polisifo ateatea me. Akwaraa mekɔ hɔ koraa na ɔmo teatea nti me deɛ koraa deɛ anɔpa yi koraa mensii hɔ. Paa maame yɛtea no na ogyina hɔ. Bɛrima na nti mo si seesei menyɛ dɛn menkɔhu hwan na yɛatea no na wakɔgyina baabi din seconds na wasan de n'anim abɛgye. Ɛnna ho. Kwaku na wiase no ankasa no ho nipa te ase yɛnhu ne so mfasoɔ. Dabi dabi Yɛ problem no no dabi saa o. nnoɔma no still yɛnsesaa wɔ ho. Dabi o. Ɛnnɛ a me ne wo kasa yi obi ne maame Dabi o. wato no atwene akɔfa obi maame na ɛde no ayɛ maame. Na ɛduru mmerɛ bi a hwɛ ɔyare da hɔ mu. Yaw, Kwa, Kwaku, ɛduru mmerɛ bi na woyare na wo maame te ase a wo wahopepa ne the way a yɛnoa nsuo de twa kwan yi sɛ ankɔyɛ wo maame paa a. Kwaku, wonim sɛ akoa bi te aburokyire, sɛ nyɛ ne maame a ɔte ase a, ɔne ne nuanom awie. Awie. But ɔyɛ ara na ne maame afrɛ no, Kwadwo wo na wapue wɔn mu, fa kakra brɛ wɔn, hyɛ wɔn animuonyam. Ɛyɛ sɛ wɔbɛka sɛ ɔtirim na watie ne maame ahometesɛm no na wasɛnde. Sɛ maame no wu kirem, wɔn mu bɛtete sɛ ententente, deɛ na wɔ fie a ɔho. Yɛnom a yɛ maame awu yɛ ho, Kwaku, meka kyerɛ wo sɛ seesei yɛ kurom paa yɛkɔ a, yɛnenam hɔ te sɛ sansakroma. Efie da hɔ kakraka obiara nim. Kwaku me maame tumi yɛ smart aa wɔ hɔ a na wafrɛ Kwaku na wate wo sister nka? Vera. Mese dabi, frɛ no, frɛ no, why, frɛ no. Na ɔno de ahwɛ otirim te sɛ nea biribi na ɛrekɔ so nti na waka. Wobɛfrɛ no ahwɛ nsi na ade akyea wo nua no na ɛsɛ moanya nkabɔ mu. Maame nni hɔ a obiara yɛ hɔɔtoman o. Sɛdeɛ efie hɔ yɛ dɛ nnɛ no. Wonim sɛ me maame te aseɛ sɛ ɛduru Buronya berɛ sei a na wafa akonnwa abɛtena efie hɔ Ah, deɛ. obi reba, Obi mommra. reba. Enti ne ba no, nso yɛn nyinaa ntumi nka mmom nkɔ da. Wei bɛba, yee, me ba yi na apue yi o. Wɔn a moaka didi so, woatete wɔn nka. Mo nyinaa moreba. Nti wo nso wopue yi a, ɔno nso na ɛdi so no o. Ɛnnɛ, Kwaku, berɛ nya duru yɛn, Awurade, mehyɛ dɛm saa na yɛde awie. Mehyɛ dɛm saa. Wokɔto maame nua no koraa ne sama mu ne wɔ fam. Oh, Kwaku, Kwaku. Nti wiase no yɛmfa ntu yɛn ho fo. Nipa te ase yɛhu ne so mfasoɔ. 21st Kenneth sɛ menka nkyerɛ wo sɛ woretie afutusɛm tie nsɛmpa no sɛ ɔyare a asɛmpa koraa nyɛ dɛ o asɛmpa nyɛ wo dɛ nti menka nkyerɛ wo sɛ saa ho yadeɛ wɔn deɛ sciatica no ana ɔsɛ yɛmmɔ wo kɔkɔ o wɔyi afiri wo nipadua no mu ɛsɛ osisi wo to ase wanantu ntini no mu a mepaakyɛw wobɛyi ɛtɔ da bi a dɔgi no a yɛ a moyɛ yɛ ndɛm no kotodwe ne adeɛ no ɛkɔfa yadeɛ bebree ba ntini no ntumi ntwetwe ne ho ɛno so ambɛfrɛ mu ɛnyɛ dɛ o ne sɛ nti yɛbɔ wo amaneɛ sɛ tumirika Ɛberɛ a worebɔ dɔgi na aba sciatica na abɛgye nnuro na atwetwe w'aserɛ na nneɛma akɔ tɔɔtee de ama wo because woyi firi mu a mmaa no bo bɛfu nti ɛwɔ sɛ wɔde ba mu. Ɛreba mu nso na akyɛke w'apomdene. 21st Clinic wɔ hɔ, wɔreboa ama ayaresa ayɛ adwuma. Enti mpakyɛ 21st Clinic se menka nkyerɛ wo sɛ Kumasi, Ahwea, Overseas, wobɛte wɔn nka, Obuasi Headquarters, Council Headquarters, wobɛte wɔn nka, Accra, Dome Market, wobɛte wɔn nka, saa nso na Sunyani, Nkoranza Techiman, Wote wɔn nka. Baabi a wowɔ na wɔn nni no, wo deɛ frɛ wɔn. Wɔbɛyɛ nhyehyɛeɛ ama dɔkotas no bi abɛtoa na nneɛma akɔ tɔɔte. Number no yɛ 0249 311 311, 0249 311 311, 0249 311 311, 0249 311 311. Mepaatwɔ Apostle Doctor Emegashi, Apostle Doctor Emegashi, Apostle Doctor se menka nkyerɛ wo sɛ, ɛwɔ abrabɔ mu no yareɛ bi a ɛtetew, HIV, Apostle se wɔ hɔ. Ɔse ɔno deɛ ɔde n'ani di akyire honhom mu no, na ɔde abibiduro ahaban korɔgyen no so reka wo. Na sɛ onya nipa a okura two in one saa no a, ɔboa wo ma abrabɔ no yɛ easy de ma wo paa. Apostle se prostate na ɛtetew, awoɔ ho ayɛ den ama wo. Mepaakyɛw wowɔ ani yadeɛ ɛ? Mpaakyɛw ɔse menka nkyerɛ wo sɛ bra na kakye. Ɛ, spiritual marriage na ɛhaw a, ɔse bra na kagye. Ɛne yadeɛ ahodoɔ a mentumi mmobɔ din nyinaa, ɛyɛ Doctor Apostle Amagashi na ɛtu saa yadeɛ wei nyinaa de ama wo. Kɔ Doctor Amagashi hɔ na ɔmmoa wo na nneɛma nkɔtɔɔte mfa ma wo. Ɛɛ Norvingi studio Norvingis foɔ yi ɔmo bɔ adwuma paa o mepɛ ɔmo asɛm firi mmerɛ a ɔmo ba Gis no ɛ sɛdeɛ ɔmo pictures ne ɔmo camera ani yɛ fɛ no ɛ mɛ wobɛ wobɛtu kyɛ ɔmo yɛ video paa na ɛda hɔ na wohwɛ bia wohu sɛ video no home ɛhɔ na wohu sɛ nipa gu ahodoɔ eti ɔse me mo amaneɛ nka nkyerɛ wo sɛ apontoɔ abadintoɔ no mpakyɛw wedding no mpakyɛw engagement no ɛ mo ɔmɛ capture ma na nneɛma nkɔtɔɔte mfa ma wo ɔse wodeɛ yɛnyini nyinaa nto nkono yɛmfa no sɛ wontee nea ɔmo ka no a Ɛ Woretwa sini, wopɛ sɛ anim yɛ fɛ, short film no a motwitwa no, wode to nsa frɛ no, ɔno bɛyɛ nhyehyɛeɛ kama na wabɛtwa kama papapaa, wabɛyɛ video papapaa na wo nso wo picture no ani atumi ayɛ akɔnnɔ. Number no yɛ 0574 715 778, 0574 715 778. Wofrɛ wɔn a wɔbɛgye wo so na nneɛma akɔ n'anim de ama wo. Ɛ Beer no wahwie megye. Beer no Azuka hyɛ inside wahwie bɛnom. Momfa mmra, kai magye, magye. Ɛ Azuka na ate ne ho no, ɔno ayi wine. Ɛ ɛna ɔde tu ma me ne wɔn no cup baako. Hwan na ɛkyerɛ wo saa? Ɛ beer ne korɔb no, ɛno na obiara nom. Kwabrane biara, ɔpɛ beer. Ɛ ɔpɛ korɔb. Ɛ beer ne korɔb no, ɛnnɛ Friday, nnipa bebree nnuru fie o. Esiane sɛ wokɔ ahometeɛ wɔ fie, sɛdeɛ ɛte mfifire saa no, medɔ Nyame sɛ wei no, wonya w'akwanfam kakra bi na mako no yɛ ya na gyeene kakra da so a, ɛ mepaakyɛw, woatumi sɛ yes, wo, wode fa ase ase paa. Na wei no nso kyele sɛdeɛ ɛte mfifire yi a, ɛ gyae, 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 ɛnneɛ wohunu sɛ worenom nsa. Ɛno no wonni 18 years nkɔ ho sɛdeɛ yɛsi gyegye ho no ayɛ wo akɔnnɔ mesrɛ wo to bo na di 18 wate na na wei no yɛde pɛ sika furo wo bobɔ no kama kama saa bohu sɛ wo builde kama kama obi ahu a na n'ani agye wo ho paa beer ɛno ara ne club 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 bobɔ bi no nom bi na yɛnko nko yɛn bobɔ bi no nom bi na yɛnko bobɔ bi no nom bi na yɛnko nko yɛn beer ne club no Ɛgyere din, ɛgyere din, ɛgyere din paa. Aha ɛyɛ sompa asɛm pɛ nipa, onipa ɛna ɛpɛ ne ho asɛm. Wo sisiri pirisie, wo bi sisi asisiri bio, sasa bonsam koraa ne bɛwu. Aboa bi de akyenkyena, aboa bi de akyenkyena kɔka kyerɛ asokwa sɛ ne tiri ho apaa. Wayoyoyoyoyoyoy, Wayo wayo wɔ wayo wayo wa Wayo wayo wɔ wayo wayo wa W'akoa kankan w'anum asɛm bɔn Na nka ɛyɛ dɛn na akyenkyena eh, Wokɔka kyerɛ asokwaa sɛ ne tiri ho apa Na wo akyenkyena yi eh, sɛbi nyi no wokɔfa ne he Na ɛyɛ sɛ eh, ɛyɛ asɛmboa paa Yɛko akɔ yɛn anim yɛn anim a ɛna yɛko de akɔ Asɛm kyɛnkyɛnkyɛn da pono so ne yɛbɛn Kwaku nsɛm bi sisi. Mekɔ ayie bi ase weekend yi. Kwaku mepie ayie no ase na papa bi na invite me, ne yere awu. Meduru hɔ a mekyea papa yi na akyea. Ɛmma edi akyire nyinaa akyea papa yi na akyea. Na wasɔre koraa yɛ bi atu na wabobɔ wɔn akyi. Na wɔde no atena ase. Obi wɔ hɔ koraa ohuu ano wɔ su na wɔayɛ no atu ne akyea no ne ama no abati kosɛkosɛkosɛ kafra ɛya yerewu ɛya na watena ase kama. The same weekend yi ara na ayie no yɛtu mekɔɔ baako nso ɔyɛ ɔbaa. Wokɔ obi saa ho? Ɔbaa o, ne kunu awu. Meyɛɛ sɛ mekyea na obi ateam, dabi dabi nyɛ saa. Wo nso okura yi obi ɔbaa walefoɔ deɛ ne kunu wu a yɛnkyea ne nsam ɛnyɛ. Nam sɛ amammerɛ meyɛ agya bi wɔ mɛba wei deɛ kwaku na ɛbɛte aseɛ. Wei ɛdeɛn na ɛka kyerɛ wɔ? Sɛ bɛrima yere wu a yɛtumi kyea ne nsam. Ɔbaa kunu wu a ɛnni akwanya sɛ yɛkyea ne nsam. Na sɛ amammerɛ ne amanneɛ bi da hɔ a adeɛ bi wɔ hɔ a bɛrima yɛ na ɔbaa yɛ ɛyɛ musuo. Adeɛ bi wɔ hɔ ɔbaa yɛ na bɛrima pɛ sɛ ɔbɛyɛ bi a ɛyɛ musuo. Na yɛwɔ saa nhyehyɛeɛ wei da Akanman mu na yɛnte yɛn ho ase a still a yɛ a na ɛha yɛ sɛ ɛna me deɛ bɛrima deɛ ɔyɛ wei a mɛyɛ bi ɛna me deɛ ɔbaa deɛ ɔyɛ wei a mɛyɛ bi. Kwaku yɛkɔ ayie no ase yɛfiri ayie ase ba pɛ na wokyerɛkyerɛ mu a yɛbɛhu ebi nie o ɛna wɔn ato santere fɛfɛfɛfɛfɛ a wɔkyea no. Wobɛduru kunani no nkyɛn na ɔkura fra a ne yɛaka akyerɛ sɛ nhwiren no ɛkura no mɛnkyea no. Ɛdi adanseɛ sɛ ne kunu dɔfoɔ na awuo yɛnkyea ne nsam. But wobɛduru bɛɛma a ne yere awuo ɔde atom wam na wabobo abati wo nua wayɛ adeɛ wabɛgya me ama no ayɛ fɛ na watena ase. Mystery bɛn na ɛwɔ hɔ? Ɛhɔ nkɔmmɔ te sɛn? Ɛnɛ wo a wowɔ fie nso wobɛtumi awura mu na ade wo deɛ aba. Ɛnɛ ɛnyɛ Nyame koraa nka yɛwura mu gye fiefoɔ deɛ no ara na nka yɛaba aba abɛbooboo ho. Na ɛ-ɛ-ɛ-ɛ-ɛ-ɛ-ɛ ɛyɛ dɛn na ɛba saa? Ne nyinaa yɛ owuo korɔ no ara. Ne nyinaa yɛ awarefoɔ na owuo no aba. Adɛn na barima deɛ yɛtumi kyea ne nsam, na ɔbaa deɛ ɔnni akwanya sɛ yɛkyea ne nsam? Mpo sɛ wokɔ mu yɛ a, ɛkɔ so saa one year. Sɛ ɔnnii ne kunu a one year no nwieeɛ a, wonni ho kwan sɛ ɔkyea ne nsam. Ɔyɛ ne tuntum saa, kora ne nsa saa, sɛ obi nkyea. Ba barima deɛ, yɛtumi de yɛn nsa tom sɛ wei. Kwaku, wei ne ahintasɛm a ɛtwa gu wɔ mmɔntene so, nam sɛ mede bɛba no a, yɛmmobɔ ho na yɛnte aseɛ, yɛnni nteaseɛ. Ɔgu me dase eh ma me nkyɛ agya ba agya ba firi yie eh papa baabi a wɔ biara mekyia wo naano me ba fie ma mɛto sɛ mbɛto mɔmi eh mekyia wo na eh menkyia eh Dora Apia ɛwɔ US Dora Apia wɔ US mɛm Dora baabi a wɔ biara yɛkyia wo Dora nya me ma wafihyia pa mente wo nka na mate sɛ wɔ sɛ mɛte wo nka eh me sister Joyce Nanampɔn Me me ara me papa ɔwoo me agya Poku a ɔwɔ bepɔ so, Sɛkyerɛ bepɔ so. Mekyia wo paa, me papa no no. Mm, Kwaku, ɛnɛ asɛm a wode aba no, ɛsɛ sɛ woanhwɛ yie a nnipa bi nte aseɛ. But ɛsɛ sɛ nnipa te aseɛ wɔ nneɛma bebree ho wɔ saa asɛm yi a wode aba yi ho. Ɛnyɛ so easy sɛ obi bɛte aseɛ nanso yɛ a hwɛ w'Akan sɛm no, w'Asante sɛm no na gyina so fa yɛ adwuma. Megye di yie sɛ wontumi mfa aburokyire asɛm anaa sɛ buroni asɛm mfa mma ha. Ɛna wontumi mfa yɛ Ghana asɛm especially Asante asɛm nso mfa nkɔ because aduru time a obiara pɛ sɛ wɔsua biribi. Nti wohwɛ yɛ culture asɛm no aborɔfo no ba Ghana na wɔaba abɛsua ɛkwan a yɛfa so sa kete, ɛkwan a yɛfa so si di yɛn aduane fa, ɛkwan a yɛfa so fira yɛn ntoma. Ne nyinaa yɛ adeɛ a yɛne Akanfoɔ no yɛatena hɔ ma nneɛma bi rebiriti yɛn. Akɔ ara kɔduru yɛn awaleɛ mu. Nti a na nnipa nte aseɛ. Ɛnnɛ no, yɛ a na biribi akɔyɛ ano retwa. Nti woka nokorɛ na wokyerɛ nnipa na ɔde nso de akyerɛ ne nkyirimma no na akɔyɛ ano ɔyɛ a, na akɔyɛ biribi sɛ sɛbe wogyina wei afa, wogyina wei afa. Nanso no, ɛnnɛ yɛreka Asante asɛm. Ɛɛm, sɛ ɔbaa ne kunu wu a, Akanman mu no, ɛnnɛ na biribi asesa. Sɛbe bosuo koraa nka wo. Enti sɛ woyɛ ɔbaa na wo kunu wu a, ɛyɛ asɛm paa na ato hɔ. Sɛ wokɔ Nigeria man mu a, Nigeria na traps no dɔɔso but deɛ menim kakra trap bi sɛ wo kunu wu a wo na wo seɛ sɛ wo na wo se enwi a ekuta wo no ɛyɛ de wo firifiri soro anaa wakɔtɔ nwi a ne bo ɔden yɛbɛtu wig no ato agu baabi atwa wo tiri ho nyinaa sakola ɛyɛ wɔn mo culture a ɛwɔ hɔ braid nso na yɛde yi wo ɛno no mmaa mpanimfoɔ ɛna ɛde wo tena sɛbi akonnwa so eyiw yɛyi nyinaa na wusu. Ɛyɛ wɔn culture a wɔn nto ntwene. The same thing na woba Kumasi anaasɛ woba Ghana man mu a, yɛasante a ɛwɔ ha. But ɛnɛ sukuu sɛm nti, woka sɛ yɛ no, obi nte w'ase da. Yɛmmusa sɛ ɛdeɛn nti na sɛ woyɛ ɔbaa na wo kunu wu a, wo nko ara woda mu soronko. Soronko ne sɛ deɛn? Yɛde flower hyɛ wo nsam. Naano Kwaku na Charles bi kɔ ayie bi na wɔn nim kunani no. Na wɔn kyeakyea no ara no, wɔn kɔ kyea no deɛ wɔn nim sɛ ɛni kwan sɛ wokyea kunani no. Nti ɔde ne nsa duru hɔ sei no, nipa no ankyea, kunani no ankyea no. Wɔn ante aseɛ. Wɔn kɔɔeɛ na wɔn kɔ kyea sɛ, ah, na wo paa obi a ɛni wo paa yɛba yɛkyea wo. Wɔn motive nyinaa sɛ yɛba abɛkyea kunani no. Enti wɔn dii kunani no ho yaw sɛ ɔmpɛ nipa. Akyire yi ɛna obi kyerɛ de wɔn tena hɔ akyerɛ mu sɛ daabi, yɛasante man mu ha no, yɛnyɛ no saa ansa na wɔn te aseɛ. But ɛnɛ deɛ na ehu. Ɛnɛ wɔbaa sɛ bɛrima akɔyɛ bi, nti ɔno nso bɛkɔ akɔyɛ bi. Daabi o. Ɛnora mekɔɔ me brother ayie, me bra Molo ɛwɔ Afrantwo. Ne yere papa bi, waka nkyene agu. Ɛnora na ɛdi nnawɔtwe da. Kwaku, ɛno a yɛkɔɔeɛ no, saa deɛ woreka yi, mehuu bi saa. Na metra ase, me no, yɛadwuma a yɛyɛ nti, baabi a menam biara mesua adeɛ o. Mesua adeɛ. Enti yɛkɔɔeɛ no, mete n'akyi saa. Obi a ɔbɛduru obiara, ne mu maa te sɛ deɛ woreka yi ne akyea na wagye so. Obi wɔ koraa no a na ɔde ne nsa bɔ ne ha ne adeade. Medwene nneɛma bi ho saa nam saa. Na ɛnneɛ saa nneɛma a yɛhu yi, ɛdeɛn na nnipa bi mfa nsua anaasɛ yɛn mmaa yi a, yɛn mmaa yi a yɛne wɔn te anaasɛ yɛne wɔn kɔ ayi ase yi, wɔn nsua biribi mfiri mu? Because sɛ ɛyɛ obi yere anaa ɔbaa na ne kunu awu a, wontumi nkɔkyea no mmɔ nyɛ na wa da bi Asanteman yɛkyi. Yɛkyi na na biribi ayɛ biribi. Nti sɛ wo kunu wu a, woyɛ ɔbaa a, yɛwɔ kwan a yɛfa so dwale wo. Yɛwɔ kwan a yɛfa so a sɛ mprɛ deɛ wokɔtena ayi ase a, yɛwɔ time a ɛsɛ sɛ wosɔre. Yɛwɔ aduane a ɛsɛ sɛ wodie. Nkɔmmɔ bi wɔ yɛnni saa time no atwa ɛte sɛ w'adamfo bi yɛ wo ne ne yɛ mfa sɛ classmate na wakɔyɛ ɔhene. Ɛnyɛ baabi a na wobɛtumi adi nkɔmmɔ saa biam. Tie o, nyɛ baabi a na wobɛtumi adi nkɔmmɔ saa biam. Sɛbe ahemfo yi, yɛn wura ɔpem soɔ, wontumi ne ne nkɔdi nkɔmmɔ bi sɛ wo classmate, enti woakɔhyia no na wo ne ne kɔ, dabi! Ne to ayɛ du. Enti saa amanneɛ ne amammerɛ no na ɛdidi mu ara ma saa nnoɔma no kɔ. Nti Asante, wontumi nkyea Asante asɛm da. Ɛwɔ hɔ, wotwi mu ta, woakɔ sukuu wonkɔ sukuu, ɛwɔ hɔ. Wo na nso abɔ degree sɛ dɛn, wo kunu wu, yɛde flower bɛhyɛ wo nsam. Obiara nni right sɛ sɛ ɔkyea wo. Because of ɛho wɔ nsunsuansoɔ. Including wa wo papa. Saa, dabi. Ɔde wo baa wiase. Ɔde wo baa wiase. Sɛ ɛne wo papa no sɛbi yɛ, mokɔ fie wie, Na nea wowɔ dɛm na papa no bɛba na ɔne wo bɛdi nkɔmmɔ asɔ mu akyekye wo werɛ a, ɛno deɛ ɛyɛ dɛm mu asɛm. Na mmom abɔnten sɛ wo na wo se ɛɛ wo kunu adamfo, ɔno na ɛhwɛ moɔ, ɔno na ɛyɛ sei na wawu, na wɔbɛsɔ mu, dabi yɛnyɛ no saa. Asante akyi. Enti sɛ ɔbaa wo kunu wu a. Obi a na wɔn susu sɛ deɛ nti na wɔn mpɛ sɛ obi Ɛno na meba hɔ no. Okay. Nti wo kunu wu a, yɛde flower hyɛ wo nsam. Flower no a ɛhyɛ wo nsam no gyina hɔ kyerɛ sɛ Wonhia nkyea biara. Nkyea mu wɔ nsɛm. Nkyea emu wɔ nsɛm. Sɛ barima reyɛ ɔbaa lie a, ɛkwan bebree a ɔfa so de yɛ lie no, nkyea ka ho. Wotumi hu ɔbaa bi na kwaku ɔbaa no wopɛ no a, maame no ɛte sɛn? Sɛ ɔbaa no yɛ teasefo a, woyɛ wo nsa sɛ na ɔkyea wo sɛ wote ne nsam sei a, woayɛ no lie. Wahu kwan a ɔpɛ sɛ ɔfa so. Sɛ ɔbaa no yɛ teasefo a, wahu deɛ wo barima no wopɛ akyerɛ. Ɛna nnɛ a yɛte hɔ yi, Sɛbi obi wɔ hɔ koraa na sɛbi mprɛ aduasa ɔnwuiɛ koraa ɔne ne kunu te ɔne ne yere te no sɛbi n'adamfo bi koraa geegyi no a ɔwɔ akyire ɛrepa awe. Wate gate. Wate gate. Ti saa time no ɛwɔ mu sɛ obi bɛka sɛ o na sɛ ɛdi one year koraa na ɛna ɔka sɛ ɔbɛwe ɔbɛ nyɛ ne saa yɛka amanneɛ ne amammerɛ yɛmfa nyɛ adwuma eti sɛ kɔba ne saa a na nipa no anya big opportunity de bɛyɛ nnoɔma bi a ɛmfata. Enti saa na ɛteɛ deɛ a, sɛ woba bɛkyea kunani baa na wobɛti ne nsam deɛ, ɛna saa na ɛteɛ deɛ, yɛnna nkyea koraa, Asante kyi. Ɛna kuna nso wɔ nsunsuansoɔ baabi a ɛdu a wo ho fi. Sɛ wo ho mfii a, fɛs no, wo kunu nsa saa bɛtumi abɛfo akɔ. Wo kunu nsa saa, ɔbɛhunahuna wo. Wo kunu ma wo ho ntɔ wo da. Hmm, nti ɛwɔ mmerɛ a ɛduru a, w'ankasa no, Yɛyɛ biribiara, yɛ amanneɛ biribiara wie. Baabi wɔ hɔ koraa no a sɛbe yɛkum odwan, yɛ amanneɛ kankye, dwira wo kama. Ɛno nti na sɛ wo kunu wu ne yɛrekɔsie no a, ring a ɔde hyɛɛ wo no, wokɔyi ne nyinaa de ma no na ɔde kɔ. Nti sɛ yɛrekɔsie no a, wobɛhu sɛ kunani no, wo efunu no wokɔ na wodi akyire. Na first koraa wokuta yi bi a na woato de ama no. Kwasi, Nyame mfa wo nkɔ oo, me ne wo awie. Na ɔkɔ. na wabɛtena ase. Ɛno wawie no wonwie yɛ o. Dabi, wonhwɛ w'akyi. Enti bi a akyɛ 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 akɔduru mmerɛ bi a atwam no, ansa na woakɔ wo kunu nna so ne wo mma no akɔ hɔ na ebi a flower bi wɔ hɔ a anaa candle bi wɔ hɔ a wode akɔsi so. Yɛ koraa deɛ na ɛyɛ flower, candle deɛ ɛyɛ aborɔfo deɛ. Ɛnnɛ na yɛasuasua sɛ wotɔ flower bi na ade akɔto so. Bi wɔ hɔ nso koraa wokɔ a na agye yɛkɔgu nsa. Kwasi, wo mma na aba no o, afei na ne ho afi. Nanso ekunu pa a Sɛbe wodwene wo mma ne wo yere ho ɛnɛ kɔ haa ne agu nsa na wokɔ. Saa time no ring a ɔde hyɛ wo ne biribiara no wode ama no kɔ nti wo ne no awie. Ɛno na ɛyɛ a na ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔ a yɛyɛ amanneɛ bi nso wɔ hɔ. Nkwadaa no koraa no a sɛbe wɔn sua na wɔn nim wuo ase no yɛde nkokɔ fa nkwadaa no ho kɔgyina funu no ho. Amammerɛ. Ne yɛde atwa nkwadaa no ho ahyia bɛyɛ mprɛnsa sɛ sɛn. Wɔn a wɔka mpanimfoɔ wɔn nim na wɔn kankye sɛ ebi a nkoraa mo papa yɛsɛ no ɔnyɛ mo papa biom ɔkɔ eti sɛ mo nam baabi na ɔfrɛ mo sɛ mo mmɛgye tɔfe a mama mo nkɔ ne ayɛ ne saa ne yɛde agya ɛyi ne kwan nti ewuo sɛ baako ayi ayi ɔbaa ne bɛrima wɔn ware ne baako wu a kwaku nneɛma bi sɛ awerɛho o ɛbɛyɛ dɛ na wahu sɛ ɛdeɛ na ɛbɛba sɛ awerɛhoɔ sɛ Sɛ wo papa san ma kora gya baabi na ɔfrɛ ne ma ayɛ sɛ ɛnkɔ. Afei deɛ ɔne no ayɛ aka. Afei deɛ ɔne no ayɛ aka. Emu ɔya. Ɛkɔ ara bɛsi sɛ woso daeɛ mpo Saa. na papa san ma ɛfrɛ wo a, yɛ, Ɛfrɛ kora yɛkyerɛ aseɛ kyerɛ wo sɛ ɛnyɛ. Ɛnyɛ. Ɛno nti yɛ a na ɛduru mmerɛ bi a nnipa yɛgyina hɔ ama sɛ Yɛnsɛ hwee o. yɛ a na yɛnsɛ hwee. Kwaku, nti ɛduru baabi saa a, yɛwɔ time a wo ho fi. Ɛno deɛ saa time no, wo maame koraa wu koraa no, yɛwɔ time a ɛyɛ sɛ wɔyi black to hɔ. Wokɔ Mfante a, Ɛno koraa bisa Asante koraa mu wɔ bi. Kwaku na ɔmo se ɛyi na panyini bi so reka sɛ nea woka yi baako biem a ɛka ho nti ɔmma wo nkyea nsɛm no tete no ne yɛwɔ mpanimfoɔ bi a wɔn de nnuro na ɛse maa pɛ. Ɛno nso ne nyina. Nti sɛ yɛma kwan ma no kyea wo nsɛm a ɔmma wo nwie wo kunadie. Wo kunadie no na watu di n'akyi na sɛbe yɛbɔ wo din wode fi aka abusua. Wofiri aduane. Na deɛ ɛteɛ nie. Sɛ ɛkɔba no saa a, wo ɔbaa no, ɛɛ, woanhwɛ yie na wokɔyɛ bra bɔne bi a, sɛbe wode fi aka wo kunu no saman anaasɛ sɛbe abusua no. Enti saa na ɛteɛ deɛ a, wo barima no, ɔbaa no, sɛbe mprɛ. Na ɔbaa, barima deɛ, barima ne ɔbaa, yɛ a na ɛnnɛ na yɛka sɛ deɛ ɔbaa bɛtumi ayɛ no, barima bɛtumi, ɔbaa bɛtumi ayɛ. Daabi o, ɛwɔ kwan bi so, ɛyɛ nwomasua. Aduane, Barima bi wɔ hɔ ɔnim aduane noa paa, ɔbɛtumi anoa aduane, saa na ɛteɛ. Barima bi wɔ hɔ a ne yere koraa nsi ne nnoɔma, ɔno ara sɛ yi ne nnoɔma gu hɔ na wasi, ɛyɛ ɔno nature. Mmom barima bi wɔ hɔ a wokɔ sukuu a, yɛwɔ barima bi wɔ hɔnom a ɔbaa bi di fɛs saa de awie. Ɔbaa bi nso, barima bi nso atumi adi fɛs saa, ɛno na yɛde ka sɛ kuro bi wɔ ha na nka Ghana ha wodeɛ hwɛ, yɛ vice president ɔnyɛ ɔnyɛ ɔbaa. First no ne yɛnim sɛ mmarima nko ara na ɛtumi yɛ ministers ne adeade. Ɛno na yɛka sɛ deɛ barima bɛtumi ayɛ ɔbaa bɛtumi ayɛ. Na mmom nyɛ biribiara na deɛ barima bɛyɛ ɔbaa bɛtumi ayɛ. Ɛnti na da biara na yɛka sɛ awareɛ mmienu ne saa nnoɔma no. Barima koro ɛtumi kyia no no sɛ ɔkoro ɔtumi yɛ life mu. Oh barima deɛ barima deɛ kwaku ei barima deɛ ɛneɛ life no. Ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔ nom a yɛ na ntɔkwa bi wɔ nipa bi ko wɔn ko ntɔkwa hunu. Wotwi mu tan yɛne ha no biribiara ntia mmarima awaresɛm mu. Enti yɛ a na da biara deɛ yɛka ne sɛ, woyɛ ɔbaa na ne ɔbarima te hɔ a, deɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ ara ne sɛ try sɛ wobɛnya barima no akoma. Deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ ara no no, wobɛnya barima no akoma. Ntɔkwa bebrebe ne hwanhwan no ɛmfa hwee ma because baabi a ɛbɛkɔ biara no, sɛ ɔbaa bɔ barima bɔ adwaman a ɛnyɛ news. Dabi, dabi. Te asɛm wɔ yie. Dabi. Sɛ barima kɔware mmienu mmiɛnsa na ɛde kɔ ahemfie a ɛnyɛ news. Dabi. Because tete no dabi ɛnna meka sɛ tete no King Solomon mu ne adeade ɛnɛ yɛ kasa ɛne wɔn kasa ne sɛbe Moses mu ne nkurɔfoɔ a wɔwɔ Bible mu yi most of them ware bebree ɛnso ɛnɛ yɛde wɔn yɛ kasa a yɛde wɔn na etwa mpoa enti no yɛbɛsrɛ nneɛma bi wɔ hɔ a bɛrima bɛtumi ayɛ ɔbaa ntumi nyɛ ɛwɔ kwan bi so ase ama bɛrima deɛ sɛ ne yere wu a sɛbe yɛtumi kyea no ɛno no Enti wo ɔbaa deɛ, Yɛmfa saa de onsua biribi sɛ adɛn na ɛkɔba no saa. Ɛne yɛkyerɛkyerɛ mu ni because ɔbaa ɛkwan a Nyankopɔn faa so bɔɔ mmaa no ɛyɛ different. Yɛn nea yɛ ho but Nyame home nnoɔma bi ɛyɛ nnoɔma bi mmaa different nti na mmaa ho akɔnɔ. Bɛɛma wobɛyɛ dɛn a ho nyɛ akɔnɔ da. Enti mmaa, Nyame bɔɔ mo korɔkorɔ mo te sɛ wayɛ toy anaasɛ wode nnɛteɛ ayɛ clay anaa wode clay ayɛ nipa. Wohu sɛ wode wo nsa bɔ nsuo na ade kokwa na wode kokwa na ɛho ayɛ fɛfɛɛfɛ. Saa na Nyankopɔn yɛɛ mmaa. Enti ɔbaa a sɛbe wabɔ dam koraa no, waworɔ ne ho no, wɔnam abɔnten a, wobɛtumi mmarima akɔtɔ fa ntoma ne ɛde abɛtwa n'asene. Saa. Bɛrima deɛ oo. Akoa bɛrima so oo. So saa. Ɛna wohwɛ mu nso a, asetena mu no, mmaa tumi tena hɔ kyɛn ɛkyɛ ɛkyɛn mɛ ɛgya mmarima. Mmarima yɛntumi ntena hɔ nkyɛ. Barima bi wɔ a ne yere koraa yɛadeda no no, na sɛbi ɔne ne yere n'adamfo koraa hyɛ hotel. Kwasi na awɔ o me ba me namfo raba ne megya ɔmo kwan ɛso na ɔhyɛ hotel. Ɛ ɛ kyɛ sɛ woyɛ no hwee nyɛ yie. But ɔbaa yɛ guide wo. Ɔbaa wo kunu wu a yɛ guide wo sɛ sɛ woyɛ president. Wo maame mo mma kwan, abusua ne mma kwan, obiara de n'ani hwɛ wo sɛ ekunu a na woyɛ no ɛyɛ rare ekunu a. Enti ɛnnɛ yɛreka saa asɛm yi ama obi ate aseɛ sɛ, wo deɛ yɛmfa nto hɔ sɛ, ɛdeɛn nti na barima ne yere wu a obiara tumi kyia na ɔbaa deɛ yɛntumi nkyia wo? Ɛyɛ saa nnoɔma no. Ɛtuutuu mu tan saa nnoɔma no mu deɛ, ɛfa awadesɛm deɛ, ɛwɔ hɔ a mo ne yɛ nyɛ pɛ wɔ nnoɔma biara ho. Ɛno nso nkyerɛ sɛ mmarima yɛ tirim nyɛ yɛ dɛ. Me da biara meka saa asɛm wei sɛ woyɛ barima a wobɛtwe mpena a, wo yere a sɛbe mprɛ aduasa ne no starte abrabɔ, ɛnyi ne totwene da. Woyɛ saa a wonkyɛ. Nyankopɔn mpɛ saa. Ɛno nti na awareɛ mmienu no, ɛnni mmara biara mu wɔ Ghana mmara mu sɛ barima deɛ kyinkyin a ɛtwɛn sɛ ɛsɛ sɛ ɔware baako. Ɛnni saa. Mmom barima no ara pɛ sɛ mehwɛ m'abrabɔ, hwɛ m'adwuma, nnoɔma nkɔ yie, na me koraa ɔbaa bi wɔ hɔ a mekɔfa no koraa na m'adwuma koraa bɛsɛe ne adeade. Na wo kunu, Nyame yɛ w'adom na wɔnte saa na wada Nyame ase. Awurade me kunu deɛ, manya. Ɛna barima bi nso wɔ nso a mpena no ɔbɛtwe but ne fie deɛ ɔmfa ni agorɔ. Ɔne ɔbɛwie. Barima bi nso wɔ nso ɔno ara tumi ɛma ne girlfriend di n'akyi na wakɔdi di ne yere panin atɛm anaa ne yere atɛm. Hey! Woyɛ barima woyɛ gyimifoɔ. Ɛnɛ meka saa asɛm wɔ yi yɛtu fo a yɛse kan nyinaa yɛ mmienu. Ɛtwa ha ɛtwa ha. Sɛ ɔyɛ barima na wokɔfa mpena, na sɛ mpena no wodi n'akyi ma no bɛdidi wo yere ata berɛ a wo yere nyɛ hwee a, woyɛ gyimifoɔ. Woyɛ gyimifoɔ. Enti no, ɛno na nnwomtoni bi sɛ, ɛnni sika, ɛno na nnwomtoni bi sɛ, ɛnkyekyɛ sika wɔ abɔnten na wo mma, ɛkɔm nne wo mma. Barima bi bɛtumi atɔ aduane, ayɛ kyɛnsee ma ne nkranteɛ, ne nso ne ba ba akɔto no no, na aduane a wɔredi, ɛnam a ɛda so koraa ɛnyɛ fɛ, ɛmfa nyɛ asɛm. Daabi. Nti yɛbɛsrɛ, yɛreka ne sɛ, mo a mmarima no nso mo tirim nyɛ mo dɛ sɛ sei na yɛreka nti, daabi, nyɛ saa na yɛreka no. Na mmom amanneɛ ne amammerɛ deɛ, wopepa a ɛnyɛ yie. Ɛno nti, yɛbɛsrɛ. Yɛnkɔ mmra, yɛnkɔ mmra. Ɛnɛ deɛ moate bi nnɛ o. Wodeɛ yɛreba sesie yɛbɛte. Ɔnte saa ba? Ewɔ mo bɔdene mu a, nka eguan na wɔba. Oh Hosɛ, ɛnɛ mede asɛm asie wo. Kane no paa no, na saa na me nso yɛ a na wɔde me. Aduro na agye me nkwa no o. Kingdom Garlic Bitters. Oh, no no, ma ɔmbenefit me. Me mbenefit hwan? Wo so kɔtɔ wo deɛ. Aberewa smile ma aberɛntɛ me shuve. Wonante kakra na woabrɛ. Nom Kingdom Garlic Bitters ne ne capsules na nya ahoɔden abrɛ biara. Kingdom Garlic Bitters na ne capsules, asɛm biara nni ho. Ɛdeɛ bɛn na wahu ama w'ani agye sei? Sɛnea na me wife complain wɔ mpa so no, Kingdom Ginseng Power Capsules nti, seesei a mpa so ayɛ dɛ. Kingdom Ginseng Power Capsules ɛma anigyeɛ ne asomdwoeɛ ba fie aberɛ biara. Ɔbaa biara a ɔda apu ahaw no, aduro baako pɛ a wohia ne Tremendous Capsules. Tremendous Capsules ɛsiesie wo ma woyɛ ɔbaa sima. Nnuro yi wobɛnya bi wɔ baabi a yɛtɔn nnuro biara. Kingdom Herbal, no challenger. Ok yɛko akɔ yɛn anim yɛn anim ara na yɛkɔ afei nso so wo nso wobɛtumi aba ahoma no so na afei dwumadie no ayɛ dɛ ayɛ akɔnɔ afutusɛm a yɛde baeɛ ɛsɛ nti na ayi ase yɛnkyerɛ ɔbaa nsɛm abere a wɔdi kuna na bɛrima a ɛɛ me papa bɛsɛ ɔno nso di yere na wɔn deɛ ɛtumi kyɛ sɛ kuna ni wɔ ayere na wɔ ɔdi yere na deɛ yere na deɛ ɛtumi kyia ne nsɛm. Eh, papa ɔse wobɛdi cross mɛdi yena yena. Hello. Hello. Yakuo. Maame. Yakuo papa. Ah, wode Peter ni wɔ asase mu ha. Peter yɛnkɔ yɛn anim. Ah, mete afo ha. Na ɛnɛ deɛ mode asɛm aba paa. Na deɛ me nso menim sɛ bɛrima no ɔne ɔbaa no tea. Bɛrima no na ɛyɛ etire ɛyɛ kɔn ɛwɔ nkwadaa no ne ɛɛ maame no so. Nti sɛ bɛrima no nya firi mu sɛ wuom asɛm abobɔ ɔbaa no. Nti deɛ m'ani da no ɛnyɛ bi ne ntea ne abusuo na amanfoɔ die no. Nti n'adwene kɔ deep. Enti enni kwan sɛ ɔbɛgye step no koraa, ɛno nti na na ɛba tiantia no. Na ɔmmra Samoa deɛ, mmarima monyɛ bi na momfa nkyɛ no, deɛ yɛhia no a, te awu. Ɔmma mbu aba so ase. Amen. Ɔse mmarima nna wo ase, mmarima nhyia wo anka ɔmo awu. Mmarima deɛ duru sei a. Hello. Agya. Hello. Agya mma mo adwo. Yeah, cool. Mpabokyɛ fom yɛ de. Awurade ayɛ adeɛ nanso ɛ. Bɔkɔɔ. Nokorɛ, Ɔfa Luba mete wo nka a na menhu deɛ menka bi. Agya, Agya ma agya ma wɔn agya Luba. Yɛgye wo so yɛnkɔ. Ɔfa Luba, eh, woama mayɛ papa bi ɛmere bi a atwam wɔ wo kasa mu. Na na medi onipa no ho yaw but wo kasa biara na meto kasa paa na ɛsɛ mede onipa no mfomsoɔ kyɛ no. Saluba, mɛyɛ dɛ paa na matumi anya wo abusa mu yie paa. Na yɛbɛkasa ɛ, number bi da afidie no ase, yɛ a na wafrɛ, wɔn de me deɛ bɛma, wai? Mepa kyɛw. Mm, wote sɛ yɛbobɔ producers number bi afrɛ, yɛde bɛ, me deɛ Mate, no. ah, mekasa firi Nkɔkɔ. Nyame nka ho. Hello? Yei! Kwadwo, wotim nea atim, yɛnkɔ yɛn anim. Me deɛ ɔsɛ nti ma kɔkyɛ mu paa ne dwumadie deɛ ɛwɔ mu ati paapa amammerɛ yɛ amammerɛ siatere nti siatere nti ɛtɛ bi nyinaa paasene asɛm deɛ dɔɔ Ghana ɔbɛtumi sɛ ɔpɛ sɛ obi kɔwɛ ɔbaa Ghana so na ɔde mirika kɔfa nana Tu, ɛtu nyinaa twene. Akɔdu sukuu hɔ na ɔde ohu kyerɛ ne hɔ a, obi na fi. Deɛ ɛbɛ nyina wɔsɛ ɔdwene o. Ade ntia. Tɔtɔ ɔsɛ ɔsɛ wobɛ sɛ na ɔfɛ bɔ ni deɛ. Biri ne ba bɔ sukuu a, ɔde nsa kɔkɔ mbɛhyɛ ne papa ne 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 bi hɔ nyina. Ɛna ɔgana na ɔde na ɔwɔ no. Tawa, ɛɛ, aduane mpo. Kwadwo, Kwadwo mmerɛ no nti yɛma obi mmerɛ bi wae. Hello. Ah. Ne kasa na wa wontwa so ne nso nkasa bi. Ah, yɛtwa so koraa kasa bi. Mese deɛ Asantemam nso yɛ ama medwene ne ho ne sɛ ɔn sɛ hello bɛma bɛ Ɔware mmienu, ɔbaa wontumi nware mmienu. Nti sɛ wo kunu wu a, wobɛtumi atwɛn. Bɛrima deɛ, sɛ ne yere wɔ ɔntumi ntwɛn. Ɔbɛtumi koraa na obi atwe mpena. Ebi sii wɔ nkasai, side, sɛ bi wuyɛ. Ɛdeda ano no a, ɔda fam na ne kunu ne ne nadamfo akɔda hotel. Nti asɛm a moka no deɛ ɛyɛ nokorɛ papapa ne deɛ moama yɛasua adeɛ yɛda mo ase paa. Nyame nhyira wo paa yɛso yɛda ase hello. Hello good evening. Yes sir boss. Ambassador kan yɛ fi wɛti nɔ fi wɛ kwae. Yɛnkɔ yɛn anim. Kyam bɛhyira wo. Wo program yɛ dɛ kwa. Me program ma hyia bi da. Ɛdɛ Yɛ kwa. bɛyɛ 3000. Mma no ammoa me sɛ mate mu. Wo ne Nyame nyɛ adwuma. Nyame nka wo nso wo ho. Hello. Ɔse wo program no ɛdɛ kwa. Yeah, hello. Hello. Yɛsɛ yɛ ne kumakum yɛ tea no. Hello. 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 Yadwo. Meto nka paa paapa. Yo, yɛfrɛ me Nicholas. Mekasa fi Sunyani. Agya Niko, yɛnkɔ ɛ. Na nea ɛteɛ ne sɛ, tete no na yɛwɔ baabi a wosɛ barima akɔduru. Wate aseɛ? Ɛna ɛwɔ baabi a ɛwɔ sɛ ɔbaa kɔduru. Ɛhɛn. Ɛna ɛno ne amanneɛ no, ɛfiri Bible ba, ɛfiri Bible na ɛbaeɛ. Meka ɛfiri Bible na ɛbaeɛ. Yɛhwɛ, Yesu Kristo de n'asɔre sii Peter so. Peter ankɔ sukuu da. de aba. Luke, Luke aka no, wɔn kɔɔ sukuu, adɛn nti na wɔmfa nsi wɔn so? Ɛdɛ kwa. Mɛnwɔre, ɛdɛ kwa. Hello. Wo nso si program no ɛdɛ, ɛdɛ kwa. Yɛnkɔ yɛn anim. Hello. Hello. Good evening. Good evening, sir. Ɛtɔn program na mo yɛ no ɛyɛ nika paa. Ah, yɛnkɔ a. Nyame nhyira mo na adwuma pa mo mode ma Ghana. Anumere yi wɔn nso se ɛdɛ kwa. Ɛyɛ fiada bi ɛdɛ kwa. Hello. Hello. Yes, madam. Mpakyɛw so mpɛ me. Ɛhɔ na awo maa me. Ah, asɛm bi a na mo ka na meka bi. Ka bi, ka bi, ka bi. Mo se mmarima nni nhyɛsoɔ, mmarima wɔ nhyɛsoɔ. Barima wo yere wu a, wotena ase bosome nsia. Sɛ woantena bosome nsia na ɔbaa bi aba wɔ ano biara bi. Me kunu adamfo bi ne yere wuiɛ, da no ara wɔne ɔbaa da. Na Ɛfiri hɔ waware mmaa bɛyɛ 20. Na mpakyɛw Wɔn nyinaa awu. Wa wada ma ɛ ɛ ɛ mmaa so tena ase sɛn? Ɛ ɔbaa deɛ yɛ afe. Nti mo ne yɛ nyɛ pɛ no ana ne yɛ ka no ɛdɛ kwa. Woyɛ dɛ a mo ne yɛ nyɛ pɛ. Afe ne bosome nsia nyɛ pɛ ɛdɛ kwa. Hello. Hwiwɛ. Ɛno ne yɛkɛrɛ sɛ bɛrima bosome nsia taa no ha yi a baa mo deɛ no bɛkyɛ ɛdɛ kwa. Hello. Hello, papa. Yes sir. Mo mo program a mo yɛ ne deɛ yɛkɔ nyame Nyankopɔn nhyira mo paa mo program no. Ɛdɛ kwa. Ɛdɛ kwa. Afutuo kɛseɛ paa na mo de ma yɛ. Me ne me yere deɛ yɛ agye saa nya kwa. Ɛdɛ kwa. Na menim wei na menim kura nie na menim saa amammerɛ wei but mo mo program a mo yɛ ne sɛdeɛ mo tumi bie yɛ adwuma mo ahu saa amammerɛ wei nyinaa Nyankopɔn nkɔ so nhyira mo na nyɛ mo kɛseɛ. Amen. Ɛdɛ kwa. Ɛdɛ kwa. Ɛdɛ kwa. Efiada bi ɛdɛ kwa. Ɛ Nyame nhyira mo ɛnɛ mo a ɛ mo mo ah, yes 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 mo ahyɛ yɛn nkuran ɛnɛ ma me ahu sɛ ɛ dwumadi a ɛde ne nnɛ no asɔ mo ani ɛnɛ no baabi a mmienu no firi ba yɛ nyinaa no ɛɛdene paa. Hello. Hello. Nipa tɔ so mpaneɛ. Ɛhɔ na awe maa me. Awurade nhyira mo ne mo program a mo yɛ. Amen. Amen. Awurade nhyira mo paa ne program a mo yɛ. Amen. Menhwɛɛ bi da ɛna nsa so hwɛɛ. Ɛyɛ Na ataa ndɛ hwɛ. foto a mo ma Kefra ɛna na me ne me kunu yɛ hwɛ but ɛnɛ dɛ me kunu ni a ɔkɔ. Oh. Nyame nhyira mo ɛne mo fotuo a mo de ma. Enti na ɛsɛ program no ɛdɛ kwa. Mo program ɛdɛ kwa. Ɛdɛ kwa. Ɛdɛ kwa. Ɛɛ mmaa no sɛ ɛdɛ kwa. Mmaa no mmaa kwaku mmaa kwaku wɔn sɛ ɛdɛ kwa ɛdɛ kwa. Hello. Salumba ne. Papa gyina yie na mente wo nka na mmaa no sɛ ɛdɛ kwa. Yo, ɔfa no ba nyinaa dwo. Yɛgye wo so. Network bɛn na ɛpɛ sɛ ɛha papa yi a. Ah. Kɔbla bi. Kɔbla bi. Hello. Hello. Yes sir. Ɛdɛ kwa. Ɛdɛ kwa ɛkɛyi ɛkɛyi ɛdɛ kwa. Hello. Hello. Yes sir. Ɔpaluma. Ye. Wobɛkum yi o. Me na menyɛ dɛ yi papa. That's obi ase anwummere yɛ ɛdɛ kwa anaa ɛdɛ kwa ɛnɛ afutusɛm na awura wɔn mu nti ayɛ dɛ kwa. Hello. Adwuma fa kɔtɔ anyɛ nkwan. Hello. Hello. Yes, our boss. Ɛyɛ Lumba. Ye. Ɛɛ me frɛ fi Tamale. Okay. Ɛfrɛ me Stivo. Meyɛ prison officer. Mm. Ɛɛ. Nokorɛ sɛ, edin toɔ ankasa no, ɛyɛ adeɛ a sɛ wotu deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ careful. Sɛ wotu deɛ ɛsɛ sɛ wohwɛ nipa ko a wode nipa no reto no. Nokorɛ. Ɛfiri sɛ nipa no fa ne su ne n'adeyɛ nyinaa. Enti ɛyɛ a na ɛho hia sɛ nti edi kan yɛde nnipa yɛba rebɛto obi a, yɛmmɔ ho mpaeɛ ansa. Na afei yɛnhwɛ berɛ a nipa no abɔ na afei yɛde yɛn ba ato no. M'ani gye wo ho paa, me feele wo. Nyame nhyira me so me check wo ɛdɛ kwa ɛdɛ kwa. Last caller, hello. Hello for the last. Hello for the last. Hello. Good evening, madam. Awurade ayɛ adeɛ wɔ so. Ɛnyɛ dɛ kwa, ɛnyɛ dɛ kwa, ɛnyɛ dɛ kwa, ɛnyɛ dɛ kwa. Oh, ɛnyɛ dɛ yɛbɛsɔbo yɛbɛsɔbo ɛnyɛ dɛ ɛnyɛ dɛ ɛnyɛ mprakyerɛ deɛ ɛnyɛ dɛ ɛnyɛ dɛ ɛnyɛ yɛbɛsɔbo ayɛ. Woni kakra bi ade. Kafra ɛne ɛnyɛ ɛne ɛnyɛ. Ɛyɛ aka ɛsɛ no wɔfa so onya asa. Me amɛba hɔ ne na bɛkasa wate. M'ani baako pɛ ansa na matu no fo wate. Yɛ dɛ ka yɛ yɛ maa deɛ nkɔm wɔn wɔn sɛ nyɛ dɛ. Ɛɛ ti sɛ ɛkɔm de no nyɛ dɛ. Ɛne ɛnyɛ ɛnyɛ. Wotumi fɔ ɔbaa wɔ abɔnten na ɛkɔm de ɔyere deɛ a. Mewɔ fa ase yɛ guy mɛnyɛ saa ɛno deɛ ɛnyɛ fɛ mpere de bia wɔ kurom ha mpere de bia.